Ahemfo nhoma edi kan ti baako. Na wahene David abɔ akora na wadi nna pii. Na wɔde ntoma kataa ne so, nanso ne ho anyɛ ne hye. Enti ne nkoa ka kyerɛ ne sɛ, ma wɔhwehwɛ ababaa a wɔyɛ ɔbaabunu bi mmra me wura ɔhene. Na ɔmɛgyina ɔhene anim nyɛ ne hwɛfoɔ. Na ɔnna wo kukum. Na me wura ɔhene nya ahoɔhyeɛ. Ɛna ɔkɔhwehwɛ ababaa ahoɔfɛfoɔ bi Israel ahyeɛ nyinaa mu. Na ɔkɔhunuu Sunemni Abisag, na ɔde ne brɛ ɔhene. Na ababaa no ho yɛ fɛ paara, na ɔyɛ ɔhene hwɛfoɔ na ɔsom no. Na ɔhene ehu no. Na Hagit ba Adonia maa ne ho so kaa sɛ, me na medi hene. Na osiesie nteaseɛ nam ne apɔnkɔsetefoɔ ne mmarima 50 a obetu n'anim mmirika. Na n'agya anka nsɛm a ɛyɛ yɛ biara ankyerɛ no da sɛ, adɛn na woreyɛ sɛyie? Na ɔno nso yɛ onipa fɛɛfɛ, na ɔno na ɔwoo ne dii Absalom akyire. Na ɔne Suria ba Yoab ne ɔsɔfo Abiata na edi atirimusɛm, na wodi Adonia akyi boaa no. Na ɔsɔfo Sadok ne Yoada ba Beniel ne odiyifo Nathan ne Simei ne Riel ne David nɔmɛma no deɛ, na oni Adonia fam. Na Adonia kunkum nnwan ne anantwie ne nyɛmmoa so Herod boa ɛwɔ Enrogel ho no so. Na ohyiahyia ne nuanom ahenema no nyinaa ne Yuda mmarima a wɔyɛ ɔhenkoa no nyinaa. Na odiyifo Nathan ne Benua ne nnɔmmarima no ne ne nua Salomo deɛ wɔanhyia wɔn. Ɛna Nathan ka kyerɛɛ Salomo na Batseba sɛ, dabra wonte sɛ Hagit ba Adonia redi hene. Na yɛnwura David nnim. Afei blama mentu agyina. Na gye wɔ kra ne wo ba Salomo kra nkwa. Kɔ ɔhene David nkyɛn. Na ka kyerɛ no sɛ, ɛnyɛ wo me wura ɔhene na woka wafra ntam sɛ, wo ba Salomo na obedi madeɛ. Na ɔno na ɔbɛtena madwa so wɔ. Na adenti na Adonia di ɔhene yi. Hwɛ, wo ne ɔhene da so rekasa wɔ hɔ no. Me nso medi w'akyiri maba. Na mabɛfoa wo so. Na Batseba kɔ ɔhene nkyɛn pie mu. Na ɔhene abɔ akora paara. Na Sunemni Abisag som ɔhene. Ɛna Batseba bɔ ne mu ase koto ɔhene. Na ɔhene kaa sɛ, ɛdeɛn na worehwehwɛ? Na ɔka kyerɛ no sɛ, me wura, wo na woka Awurade wo Nyankopɔn ntam kyerɛ w'abaawa sɛ, wo ba Salomo na obedi madeɛ, na ɔno na ɔbɛtena m'adwa so. Na afei hwɛ, Adonia na ɔredi hene yi. Nanso afei me wura ɔhene, wunnim, na wakunkum anantwie ne nyammoa ne nnwan bebree. Na wahyiahyia ahenema nyinaa ne ɔsɔfoɔ Abiata ne ɔsahene Yoab. Na wakoa Salomo deɛ wanhyia no. Na wo me wura ɔhene, na Israel nyinaa ani da wo so sɛ, kyerɛ wɔn deɛ ɔbɛtena me wura ɔhene akyiri adwa no so. Na ɛbɛba sɛ me wura ɔhene ne n'agyanom bɛkɔ akɔda no, obebu me ne me ba Salomo nnebɔnyɛfoɔ. Na hwɛ, ɔda so ne ɔhene rekasa no, odiyifo Nathan so baa hɔ. Na ɔkɔka kyerɛɛ ɔhene sɛ, hwɛ, odiyifo Nathan nie. Na woduru ɔhene anim no, ɔkotow ɔhene de n'anim butuw fam. Na Nathan kaa sɛ, me wura ɔhene, wo na wo se Adonia nim adeɛ. Na ɔno na ɔntena madwa so anaa? Na ɛnɛ wɔsane kɔ, na wɔkokum anantwie ne nyɛmmoa ne nnwan bebree. Na wɔahyia ahenema nyinaa ne asafohene ne ɔsɔfoɔ Abiata. Na hwɛ, wɔredidi na wɔrenom n'anim. Na wɔka sɛ, ɔhene Adonia nkwa so. Na me, wakoa ne ɔsɔfoɔ Sadok ne Yoada ba Benaya ne wakoa Salomo deɛ, wɔanhyia yɛn. Me wura ɔhene nkyɛn na asɛm yi fire. Na wɔamma wakoa anhunu deɛ ɔbɛtena me wura ɔhene akyiri adwa no soɔ. Ɛna ɔhene David buaa sɛ, momfrɛ Batseba ma me. Na ɔbaa ɔhene anim begyina ɔhene anim. Na ɔhene ka ntam sɛ, sɛ Awurade a ɔgyee me kra firi ahohiahia nyinaa mu te aseɛ yi, sɛdeɛ mekaa Awurade Israel Nyankopɔn ntam bekyerɛɛ wo sɛ, ɔba Salomo na obedi madeɛ, na ɔno na ɔbɛtena madwa soɔ asi manan mu no, saa ara na mɛyɔ nnɛ da yi. Ɛna Batseba bɔɔ ne mu ase de n'anim butuw fam kotow ɔhene kaa sɛ, me wura ɔhene, nya nkwadaa.
Na ɔhene Dawid kaa sɛ, Momfrɛ ɔsɔfoɔ Sadok ne odiyifoɔ Natan ne Yoiada ba Benaia ma me. Na wɔbaa ɔhene anim, na ɔhene ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Momfa mo wura nkoa nka mo ho, na momfa me ba Salomo ntena m'afunumupɔnkɔ so, na momfa no nsane nkɔ Gihon. Na ɔsɔfoɔ Sadok ne odiyifoɔ Natan nsra no mfa no nsi Israel so hene wɔ hɔ. Na monhyɛne totorobɛnto sɛ, ɔhene Salomo nkwa so o. Na momforo ni n'akyi, na ɔmmra mmɛtena m'adwa so, na ɔno na onsi m'anan mu ni hene, na ɔno na mahyɛ no sɛ ɔnyɛ Israel ne Yuda so panin. Ɛna Yoiada ba Benaia buaa ɔhene sɛ, Amen. Saa ara nso na Awurade, me wura ɔhene Nyankopɔn nka. Sɛdeɛ Awurade ne me wura ɔhene tenaeɛ no, saa ara nso na ɔne Salomo ntena. Na ɔma n'adwa nso nsene me wura ɔhene Dawid adwa no. Na ɔsɔfoɔ Sadok ne odiyifoɔ Natan ne Yoiada ba Benaia ne Keretifoɔ ne Peretifoɔ sane kɔe. Na wɔde Salomo tenaa ɔhene afurumupɔnkɔ so, na ɔde no kɔɔ Gihon. Na ɔsɔfoɔ Sadok fa nwa bɛn firi ntomadan no mu de bɛsraa Salomo. Na wɔhyɛne totorobɛnto, na ɔman no nyinaa kaa sɛ, Ɔhene Salomo nkwa so. Na ɔman no nyinaa foro dii n'akyiri bae, na ɔman no hyɛnhyɛnee ntɛntɛbɛn, na wɔani gyee anigyeɛ kɛseɛ, na wɔn gyegyeegye no reyɛ ama asase mu apae. Na Adonia ne wɔn a wɔahyia wɔn a wɔne no wɔ hɔ no nyinaa tee, na wɔawie adidi. Na Yoab tee totorobɛnto no nka no, ɔkaa sɛ, Kurom hooyi a yɛtie yi, aseɛ ne sɛn? Na ɔda so rekasa no, hwɛ, ɔsɔfo Abiatar ba Yonatan bae. Na Adonia kaa sɛ, Bra, na woyɛ ɔbarima a wofata na wukura kaseɛ pa. Na Yonatan bua see Adonia sɛ, Ampa, yɛn wura ɔhene Dawid de Salomo asi hene. Na ɔhene asoma ɔsɔfoɔ Sadok ne odiyifoɔ Natan ne Yoiada ba Benaia ne Keretifoɔ ne Peletifoɔ aka ne ho. Na ɔde no atena ɔhene afurumupɔnkɔ so. Na ɔsɔfoɔ Sadok ne odiyifoɔ Natan asra no de no asi hene Gihon. Na ɔde anigye de no aforo afiri hɔ aba. Na kuro no mu ayɛ hoo. Ɛno ne gyegyeegye a moteeɛ no. Nso Salomo te ahenni adwa no so. Nanso ɔhene nko aba bɛhyira yɛn wura ɔhene David sɛ, Onyankopɔn ma Salomo din nyɛ yie nsene wo din. Na ɔma n'adwa nso nsene w'adwa. Na ɔhene abɔ ne mu ase ne mpa so. Nanso sɛ ɔhene kaa nie, nhyira ne Awurade Israel Nyankopɔn a ɔma obi atena m'adwa so ɔnɛ yi, na m'ani ahunu. Ɛna nnipa a wɔahyia wɔn a wɔyɛ Adonia deɛ no nyinaa bobɔɔ binim, na ɔsɔresɔre sisii wɔakwan so kɔe. Na Adonia suroo Salomo anim, na ɔsɔre kɔe kɔsosɔ afɔrebukyia bɛn mu. Na ɔka kyerɛɛ Salomo sɛ, Hwɛ, Adonia suro ɔhene Salomo. Na hwɛ, wakɔsosɔ afɔrebukyia abɛn mu sɛ, ɔhene Salomo nka me ntam nnɛ, sɛ ɔremfa nkrante nkum n'akoa. Na Salomo kaa sɛ, sɛ ɔdane onipa a ɔfata a ne nyibea kɔre ntɔ fam, na sɛ wohunu bɔne wɔ ne mu a obewu. Na ɔhene Salomo soma ma ɔkɔfaa no firi afɔrebukyia no ho sane bae. Na ɔba bɛkotow ɔhene Salomo, na Salomo ka kyerɛɛ no sɛ, Kɔ wo fie. Ahemfo nwoma a edi kan, ti 2. Afei Dawid nna bɛnee sɛ obewuo, na wɔhyɛ ne ba Salomo sɛ, Me deɛ merekɔ asase sofoɔ nyinaa kwan, enti yɛ den na yɛ ɔbarima, na hwɛ Awurade wo Nyankopɔn ahyɛdeɛ sɛ wobɛnante n'akwan so, sɛ wobedi n'ahyɛdeɛ, ne mmaransɛm ne n'atemmudeɛ ne n'adansesɛm soɔ, sɛdeɛ wɔatwerɛ no Mose mmara mu. Na wadi yie deɛ woyɛ nyinaa mu, baabiara a wodane wo ho korɔ. Na Awurade ama n'asɛm a ɔkaa no me ho no atim sɛ, wɔmahwɛ wɔn kwan sɛ wɔbɛnante m'anim nokorɛ mu, wɔn akoma nyinaa ne wɔn kra nyinaa mu a, ɛneɛ ɔse Israel adwa so barima remmɔ wo. Nanso wo ara wonim deɛ Seruia ba Yoab yɛɛ me, deɛ ɔyɛɛ Israel asahene baanu, na ɛba Abna ne Yeta ba Amasa a odii wɔn awuo na ɔkaa ɔsa mu mogya guu asomdwoebere mu, na ɔde ɔsa mu mogya kekaa n'abɔso a ɛbɔ n'asene, ne mpaboa a ɛhyɛ ne nan ho no.
enti di no nyansa so, na mma ne dwono mfa asomdwie mu nsane nkɔ asamado. Na Gilead ni Basilai ɛma deɛ yɛ wɔn adɔeɛ na ma wɔntena wɔn a wodidi wo ponosoɔ mu. Na saa na wɔtwe baa me nkyɛn bere a medwanee wo nua Absalom anim no. Na hwɛ, Benyamin ni Gera ba Simea ofiri Bahurim na ɔwɔ wo nkyɛn yi. Ɔno na ɔdomee me nnome denden da a mekɔɔ Mahanaim no. Nanso osane behyiaa me Yordan ho. Na mede Awurade kaa no ntam sɛ meremfa nkra ntami nkono. Na afei deɛ mma ne ho nyɛ tɔtrɔtɔɔ. Na woyɛ ɔba nyansafoɔ. Na wobɛhunu ade a wobɛyɔ no. Na wama ne dwono nam mogya mu asane akɔ asamando. Ɛna David ne n'agyanom kɔdaeɛ, na wosie no David kuro mu. Na na David didi Israel so hene yɛ mfirinhyia 40. Odi hene mfeɛ 7 Hebron, na odi hene mfeɛ 33 Yerusalem. Na Salomo tenaa n'agya adwa so, na n'ahenni tim pintin pa. Na Hagit ba Adonia ba Salomo na Batseba nkyɛn. Na ɔka kyerɛ no sɛ, asomdwie so na woreba yi. Na ɔse, asomdwie so. Na ɔka sɛ, mewɔ asɛm bi meka kyerɛ wo. Na ɔse, kae. Na ɔka sɛ, wara wonim sɛ anka ahenni no yɛ me dea, na me so na Israel nyinaa de wɔn ani toeɛ sɛ medi hene. Nanso ahenni no danee, na akɔyɛ me nua deɛ, na efiri Awurade na ɛkɔyɛɛ ne deɛ. Na afei, adeɛ biako pɛ na merebisa no wo hɔ, na nkame me. Na ɔka kyerɛ no sɛ, kasae. Na ɔse, mesrɛ wo, ka kyerɛ ɔhene Salomo, na ɔrenkame wo, na ɔmfa sumnamni Abisag ma me aware. Na Batseba kaa sɛ, yoo, mɛka makyerɛ ɔhene mama wo. Ɛna Batseba baa ɔhene Salomo nkyɛn sɛ ɔne no rebɛkasa ama Adonia. Na ɔhene sɔre kohyiaa no, na ɔkotow no, na ɔtenaa n'adwa so, na ɔde adwa sii hɔ maa ɔhene na ɔtenaa ne nifa so. Na ɔkaa sɛ, ade ketewa bi na merebebisa no wɔ hɔ, na nkame me. Na ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, Awo, bisa na merenkame wo. Na ɔse, ma wɔmfa Sunamni Abisak mma wo nua Adonia aware. Na ɔhene Salomo bua se ne na sɛ, Na adɛn nti na wubisa Sunamni Abisag ama Adonia? Bisa ahenni no nso ma no. Na ɔno ne me nua a ɔsene me panin. Bisa ma no ne ɔsɔfo Abiata ne Seruia ba Yoab. Ɛna ɔhene Salomo ka Awurade ntam sɛ, Onyankopɔn nyɛ me sei, na ɔnkɔ so sa, sɛ Adonia aka asɛm yi atia ɔno ara ne kra. Na afei, sɛ Awurade a wama matim na ɔde me atena m'agya David adwa soɔ, na wakyekyere fie ama me sɛdeɛ ɔkaeɛ no te aseɛ yi. Ɛna ara, wobekum Adonia. Na ɔhene Salomo somaa Yoada ba Benaia maa no kɔkaa no maa no wui. Na ɔsɔfoɔ Abiata nso, ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, Kɔ Anatot, wara w'asase so, na woyɛ owuo ba. Na nnɛ yi deɛ, merenku wo, ɛfiri sɛ woasoa Awurade Nyankopɔn adaka m'agya David anim. Na wohunu amane nso wɔ deɛ m'agya hunu mu amanneɛ nyinaa mu. Saa na Salomo tuu Abiata sɛ onni Awurade sɔfoɔ, sɛ ɔbɛma Awurade asɛm a ɔkaa Eli fie ho wɔ Silo no aba mu. Na asɛm no duru Yoab nkyɛn. Na Yoab adane akodi Adonia akyi, na Absalom akyiri deɛ wɔanane ankodi. Na Yoab dwane kɔɔ Awurade ntomadan ho kɔsɔɔ afabukyia abɛn mu. Na ɔbɛka kyerɛɛ ɔhene Salomo sɛ, Yoab adwane kɔ Awurade ntomadan ho, na hwɛ, ɔwɔ afɔrebukyia no ho. Na Salomo somaa Yoada ba Benaia sɛ, Kɔka no. Na Benaia kɔɔ Awurade ntomadan ho kɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ ɔhene sie nie, Fredi. Na ɔse, daabi, na ɛha na mewuo. Na Benaia sane bɛka kyerɛɛ ɔhene sɛ, sɛdeɛ Yoab aka nie, na sɛdeɛ wabua me nie. Na ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, Yɔ sɛdeɛ ɔkae no, na kɔka no, na sie no, na yi mogya a Yoab ahwie agu kwa no firi me ne m'agya fie so. Na Awurade ma ne mogya mmua n'atifi, sɛ okunkum mmarima baanu a wɔtene a wɔyɛ sene no, na ɔde nkrante dii wɔn awuo, na ɛba Abner, Israel sahene, ne Yeta ba Amasa, Yuda sahene no a
Megya David nim ho bi. Na wo mogya ansa ne mebua Yoab atifi, ne n'asefo atifi nkosi daa. Na David, ne n'asefo, ne efii, ne n'adwanya Awurade nkyɛn asomdwie daa. Na Yoab ba Benaya forokɔ kɔkaa no kum no, na wosie no ne fie wɔ ɛsrɛ so. Na ɔhene de Yoab ba Benaya si n'anamu di ɛdɔm no so. Na ɔsɔfo Sadok nso, ɔhene de no si Abiatar anamu. Na ɔhene soma ma okohyia Simei bae, na ɔka kyerɛ no sɛ, Sidan wɔ Yerusalem fa, na tena hɔ, na mfiri hɔ nkɔ baabiara. Na da a wobɛfiri adie akotwa Kidron subonhwa no, hunu sɛ wuo na wobɛwuo, na wo mogya bɛbua w'atifi. Na Simei ka kyerɛ ɔhene sɛ, Ɛyɛ, sɛdeɛ me wura ɔhene aka no, saa ara na wako abɛyɔ. Na Simei tenaa Yerusalem na pii. Na mfie 3 akyiri no, Simei nkoa baanu dwane kɔɔ Gat hene Maaka ba Akis nkyɛn. Na ɔbɛka kyerɛɛ Simei sɛ, hwɛ, wɔn nkoa no wɔ Gat. Na Simei sɔre hyehyɛɛ n'afurumupɔnkɔ. Na osi mu kɔɔ Gat Akis nkyɛn sɛ ɔrekɔhwehwɛ ne nkoa no. Na Simei kɔfaa ne nkoa no firi Gat bae. Na ɔbɛka kyerɛɛ Salomo sɛ, Simei afiri Yerusalem akɔ Gat, na wasane aba. Na ɔhene soma ma ɔkɔfaa Simei bae sɛ, Manka wo Awurade ntam ma ani wadanseɛ sɛ, da a wobɛfiri adi akɔ baabiara no, hunu sɛ wuo na wobɛwuo. Na woka kyerɛɛ me sɛ, ɛyɛ, mate. Adɛn nti na woanni Awurade ntam, ne mmara a mehyɛɛ wo no soɔ? Na ɔhene ka kyerɛɛ Simei sɛ, Wara wonnim w'akomam, bɔne a wode yɛɛ m'agya David no nyinaa. Na Awurade adane wo bɔne no agu w'atifi, na nhyira bɛka ɔhene Salomo. Na David agya betim Awurade anim akosi daa. Na ɔhene hyɛ Yoab ba Benaya, na ofiri adi kɔkaa no ma no wui. Na ahenni no tim Salomo nsam. Ahemfo nwoma edi kan, ti 3. Na Salomo ne Misraim hene Faro bɔ nseɛ. Na ɔfaa Faro babaa waree de no baa David kurom, kosii sɛ owie ne dan, ne Awurade dan, ne Yerusalem ho fasuo no toɔ. Nanso ɔma no bɔ afɔdeɛ sonson miara. Efiri sɛ ɛde besi saa brɛ no, na wonsii dan biara ma Awurade din. Na Salomo nam n'agya David ahyɛdeɛ no mu dɔ Awurade. Nanso ɔbɔ afɔdeɛ, na ɔhye aduhwam soronsoron mmea no so. Na ɔhene kɔɔ Gibeon sɛ ɔrekɔbɔ afɔdeɛ wɔ hɔ, efiri sɛ na ɛno ne soronsoron bea kɛseɛ. Ɔhye afɔdeɛ apem na Salomo bɔɔ no afɔrebukyia no soɔ. Na Awurade yii ne ho adi kyerɛɛ Salomo anadwo daeɛ mu wɔ Gibeon. Na Onyankopɔn kaa sɛ, srɛ deɛ mema woɔ. Na Salomo se, wo na woyɛɛ w'akoa m'agya David adɔeɛ kɛseɛ, sɛdeɛ ɔnantee w'anim nokorɛ ne tenenee mu, ne wo ho akoma mu teeɛ mu. Na wode adɔeɛ kɛseɛ yi asie ama no, na woama no ɔba a ɔte n'adwa soɔ sɛdeɛ ɛtie ne yi. Na afei, Awurade, me Nyankopɔn, wo na wasi w'akoa ɔhene asi m'agya David anan mu. Na me deɛ, meyɛ abɔfra ketewa. Minnim adifire ne emu ba. Na w'akoa wɔ ɔman a wayi wɔn, ɔman kɛse a wɔn dodoɔ nti, wɔntumi nka wɔn mu wɔn ano no mu. Enti ma w'akoa nte ase akoma, na memfa memmu wo man atɛn, na menhunu papa ne bɔne mu. Na hwan na obetumi abu wo man kɛseɛ yi atɛn? Na asɛm no sɔ Awurade ani sɛ Salomo abisa asɛm yi. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ, Esiane sɛ wobisaa asɛm yi, na woammisa n'adodoɔ amfa, na woammisa ahonyade amfa, enso woammisa w'atamfo kra, na wobisa nhunumu sɛ wode betie atemmuo yi. Hwɛ, mayɛ sɛdeɛ w'asɛm no seɛ. Hwɛ, mama wo nyansa ne nhunumu akoma a obiara a odii w'anim enti sɛ woɔ. Na wɔtwere nso, obiara rensɔre a wo sɛ woɔ. Afei deɛ wommisaeɛ no mama wo, ahonya ne animuonyam a ahemfo mu biara rento woɔ wo na nyinaa. Na sɛ wonante m'akwan mu, na wodi m'ahyɛdeɛ ne me mmara nsɛm so sɛdeɛ w'agya David nanteeɛ a, mɛma wo na aware. Na Salomo nyanee na hwɛ ɛyɛ daeɛ, na ɔbaa Yerusalem, na obegyina Awurade apam adaka n'anim, na ɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ, na ɔtoo no nkoa nyinaa pono. Ɛberɛ no mu no, mmaa nnwamanfoɔ baanu bi ba ɔhene nkyɛn begyinaa n'anim, na ɔbaa baako kaa sɛ,
Miwura, mepa wo kyɛw. Me ne ɔbaa yi te fie kurom, na me wo ba wɔ ne nkyɛn efie hɔ. Na ɛbaa sɛ me wo ye kyiri nansa no. Ɔbaa yi nso wo, na yɛ wɔ faako ara. Ɔwɔ bi nka yɛn ho efie hɔ. Gye yɛn bɛɛ no pɛ na yɛwɔ efie no mu. Na ɔbaa yi ba no wu anadwo. Efiri sɛ ɔdaa ne so. Na ɔsɔre ɔdasio mu bɛfa me ba no wɔ me nkyɛn. Nso na wafena ada, na ɔde no to ne kokom. Na ɔde ne ba a wawuo no bɛto me kokom. Na mesɔre anɔpa sɛ merema me ba no foɔ no. Na hwɛ, wawu. Na mefeefee no anɔpa no. Na hwɛ, ɛnyɛ me ba a mewoo no ne no. Na ɔbaa baako no se, Daabi, na me ba ne onikanfoɔ no. Na wo ba ne owufoɔ no. Na oyi se, Daabi, na wo ba ne owufoɔ no. Na me ba ne onikanfoɔ no. na ɔkasakasa ɔhene anim hɔ. Ɛna ɔhene kaa sɛ, Oyi se, me ba ne onikanfoɔ no, na wo ba ne owufoɔ no. Na oyi se, Dabi, na wo ba ne owufoɔ no, na me ba ne onikanfoɔ no. na ɔhene kaa sɛ, Mommrɛ me nkrante. na ɔde nkrante baa ɔhene anim. Na ɔhene kaa sɛ, Monkyɛ ɔba onikanfoɔ no mu mmienu, na momfa ɔfamma ɔbaako, na momfa ɔfamma ɔbaako. ɛna ɔbaa a ne ba ne onikanfoɔ no ka kyerɛɛ ɔhene. Efiri sɛ, na ne yam hyehye no ne ba no ho sɛ, Miwura, mepa wo kyɛw. Momfa ɔba nikanfoɔ no mma no. Na kum deɛ munku no. na oyi se, Ma no nyame deɛ, nso ɔnyɛ wo deɛ, munkyɛ mu. ɛna ɔhene buaa sɛ, Momfa ɔba onikanfoɔ no ma ɔno, na kum deɛ wonku no. Ɔne ne na. na Israel nyinaa tee atɛne a ɔhene buiɛ no, wosuroo ɔhene anim, efiri sɛ wohunu sɛ Nyankopɔn nyansa wɔ ne mu a odi bu atɛn. Ahemfo nwoma edi kan ti 9. Na ɔhene Salomo di Israel nyinaa so hene. Na yei ne mmapɔmma a ɔwɔ: Sadok ba ɔsɔfo Asaria, Sisa ma Elihoref ne Ahia ne atwerɛfoɔ, Ahilud ba Yehosafat ne ɔsɛnkaefoɔ, Yoada ba Benaia di ɛdɔm so, na Sadok ne Abiata di asɔfoɔ, Natan ba Asaria di toɔ sohwɛfoɔ so, na Natan ba Sabuk yɛ ɔsɔfoɔ ne ɔhene adamfo, na Hisa di efie so, na Abda ba Adoniram di adwumayɔ toɔ so. Na Salomo wɔ toɔ sohwɛfoɔ 12 Israel nyinaa so a wɔhwɛ ɔhene ne ne fie aduane soɔ. Afirinhyia mu ɛtɔɔ baako so bosome biako so ɔma aduane. Wɔn din nie: Hur ba wɔ Efraim bepɔ so, Deker ba wɔ Makas ne Sabim ne Bat-Semes ne Elon Bet-Hanan, Hesed ba wɔ Arubot, ne deɛ ne Soko ne Hefa asase nyinaa. Abinadab ba wɔ Nafa dɔɔ nyinaa, ɔwaree Salomo babaa Tafat. Ahilud ba Bana wɔ Tanak, ne Megido ne Bet-Sean a ɛwɔ Seratan nkyɛn mu nyinaa Yesre ase, de firi Bet-Sean koduru Abel-Mehora de kɔ Yokmia akyi. Geba ba wɔ Ramot Gilead, ne deɛ ne Manase ba Yer atenaeɛ a ɛwɔ Gilead no, ne deɛ nso ne Agog asase a ɛwɔ Basan, nkura kɛseɛ 60 a ɛho wɔ afasuo ne kɔbere adaban. Ido ba Abinadab wɔ Mahaniam, Ahimas wɔ Naftali, ɔno nso fa Salomo ba Basmat waree. Husa ba Bana wɔ Aser ne Alot, Paru ba Yehosafat wɔ Isaka, Ela ba Simeon wɔ Benyamin, Uri ba Geba wɔ Gilead asase so, Amorifoɔ hene Sihon ne Basan hene Og asase so. Na toɔ sohwɛfoɔ baako na ɔwɔ asase no soɔ. Yuda ne Israel dɔɔso sɛ mpoano anwea dodoɔ, wodidi na wɔnom na wɔani gye. Na Salomo di ahenni nyinaa so firi Asubɔnten Eufrate ano, kosi Filistifo asase so ne Misraim hyeɛ so. Wɔde ayɛyɛdeɛ ba na wɔsom Salomo ne nkwanna nyinaa. Na Salomo dakoro aduane ne asikyiresiam pa kɔɔ 30, ne ayuosam susukura 60, anantwi a wadrodru ne adidibea nantwi 20 ne nnwan 100, ɛsono aforoteɛ ne nowa ne awansane ne nnomaa a wadɔre,
na odi asubɔnten no agya ha ahemfo a wɔwɔ asubɔnten ne fa ha nyinaa so tumi firi Tifsa beduru Gasa, na wonya ɔmanwea n'afa nyinaa hyiae. Na Yuda ne Israel tena ase dwoodwoo wɔn bobe ne wɔn borɔdom ase miako firi Dan kosi Berseba, Salomo na nyinaa. Na Salomo wɔ apɔnkɔdan 40,000 ma ne nteaseɛnam ne apɔnkɔfoɔ 12,000. Na ɛtoɔ so hwɛfoɔ no hwɛ aduane so ma ɔhene Salomo ne wɔn a wɔbaa ɔhene Salomo pono ho nyinaa. Obiara wɔ ne bosome mu, wɔmma hwee nka. Na atokoɔ ne ɛsrɛ a wɔde ma apɔnkɔ ne apɔnkɔ ahoɔharefoɔ nso, wɔde baa faako a wɔwɔ hɔ, wɔn nyinaa sɛdeɛ wɔahyehyɛ wɔn. Na Onyankopɔn maa Salomo nyansa ne nhunumu bebree pa ne akoma a emu trɛ sɛ mpoano anwea. Na Salomo nyansa dɔɔso sene apuei ma nyinaa nyansa, ne Misraim nyansa nyinaa. Na wɔnim nyansa sene nnipa nyinaa. Ɔsene Ezra hini Etan ne Herman ne Kakor ne Dada wɔyɛ Mahel ma no, na ne din tahyee amanaman nyinaa mu hyiae. Na obubu mmɛ mpensa, na ne nnwom yɛ 5,500. Na ɔkasa nnua ho firi twiniduru a ɛwɔ Lebanon so kosii adwerɛ a efifiri ɔfasuo mu so. Na wɔkaa mmoa ne nnomaa ne wɔn a wɔwea ne mpataa ho asɛm. Na amanaman nyinaa mu bi baa sɛ wɔrebetie Salomo nyansa. Wofiri asase so ahemfo a wɔte ne nyansa no nyinaa nkyɛn bae. Ahemfo nwoma edi kan, Tinum. Na Tiro hene Hiram somaa ne nkoa ma wɔbaa Salomo nkyɛn, efiri sɛ na ɔno na wasa ne ngo asi no hene n'agya anan mu, efiri sɛ Hiram dɔ Dawid daa. Na Salomo soma ma wɔkɔɔ Hiram nkyɛn sɛ, Wara wonim m'agya Dawid sɛ ɛdɔm a etwa ne ho hyia enti wantumi ansi ɛdan amma Awurade ne Nyankopɔn din de kosii sɛ Awurade de wɔn hyɛɛ ne nan ase. Na afei Awurade me Nyankopɔn ama me ɔhome afa nyinaa. Ɔtamfo biara ni hɔ, na ɛsane biara ni hɔ. Na hwɛ, me se merebesi ɛdan mama Awurade me Nyankopɔn din, sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ m'agya Dawid no, sɛ wɔba a mede no besi w'anan mu atena ɔdwa soɔ no, ɔno na obesi ɛdan ama me din. Na afei hyɛ na wɔmu ntwini duro mfiri Lebanon ma me. Na me nkoa bɛba abɛka wo nkoa ho, na mede wo nkoa paadeɛ bɛma wo, sɛdeɛ wobɛka nyinaa. Na wara wonim sɛ obi ni yɛn mu a onim nnuabuo sɛ Sidonfoɔ. Na Hiram tee Salomo nsɛm no, n'ani gyee sɛ, na wɔkaa sɛ, Nhyira nka Awurade nnɛ, sɛ wama Dawid ɔbanyansafoɔ de no asi ɔman kɛseɛ yi soɔ. Na Hiram soma ma wɔbaa Salomo nkyɛn sɛ, Mate deɛ enti wo soma ma wɔbaa me nkyɛn no. Me deɛ, mɛyɔ deɛ wopɛ nyinaa ntwiniduro nnua ne pepeaa nnua fam. Me nkoa de bɛfiri Lebanon ɛsane aba mpoano, na makyekyere no ntɛne ani ɛpo so, mabɛduru deɛ wobɛma waka akyerɛ me no. Na masane no hɔ, na wo nso wama wabɛfa akɔ. Na wo nso yɛ deɛ mepɛ ma me, sɛ wobɛma me fie aduane. Ɛna Hiram maa Salomo ntwiniduro ne pepeaa nnua sɛdeɛ wɔpɛ nyinaa. Na Salomo maa Hiram awio kɔɔr 10,000 sɛ ne fie aduane, ne ngo kronkron kɔɔr 20. Saa na Salomo maa Hiram afe daa. Na Awurade maa Salomo nyansa sɛdeɛ wɔhyɛɛ no bɔ no, na ɔma nnwea daa Hiram ne Salomo ntam, na wɔn baanu pamee. Na ɔhene Salomo gyee Israel nyinaa hɔ adwumatoɔ. Na ɛtoɔ no yɛ nnipa 30,000. Na wɔsomaa wɔn Lebanon so nnipa 10,000 bosome daa ma wodii no nyegyeɛ. Wodi bosome Lebanon, na wodi abosome 2 efie. Na Adoniram na wodi to adwuma no soɔ. Na Salomo wɔ ne soasoafoɔ 70,000 ne nnuatwafoɔ 80,000 bepɔ no so. Ɛsono Salomo ahwɛfoɔ mpanyin a wodi adwuma no soɔ. Nnipa 3,300 a wodi nkurɔfoɔ a wɔyɔ adwuma no soɔ no. Na wɔhene hyɛ maa wɔpaee aboa kɛseɛ. Aboa ne boɔ yɛ den sɛ wɔde bɛto ɛdan no fapem, aboa a wasensene. Na Salomo abantofoɔ ne Hiram abantofoɔ ne Gilbalfoɔ no sensene, na wɔsiesie nnua ne aboɔ sɛ wɔde besi ɛdan no. Ahemfo nwoma a edi kan, Tinsia.
Na Israelfoɔ firi Misraim asase so baeɛ no akyi afe a ɛtɔ so 480 so. Salomo di Israel so hene afe a ɛtɔ so 4 mu bosome Siwa ɛne bosome a ɛtia 2 a ɛte sɛ kotonima no soɔ no. Ofiti ase si Awurade dan no. Na ɛdan a ɔhene si ma Awurade no, basafa 60 ne ne ntwemu, na basafa 20 ne ne tɛtrɛtɛ, na basafa 30 ne ne koron. Na ntwono a ɛwɔ asɔfie dan no anim no, basafa 20 ne ne ntwemu, sɛdeɛ dan no trɛ no teɛ no, basafa 10 ne ne trɛ ɛdan no anim. Na ɔyɔɔ ɛdan no ho mpom a emu aniahu ankasa tintin mu. Na ɔtotoo ɛdan no fasuo ho asansansansoɔ de twa ɛdan no afasuo ho hyiae. Na asɔɔdan no ara ne mpiakyire no ho, na ɔyɔɔ no mpiempia hyiae. Aseɛ mpia no, basafa 5 ne ne trɛ, na mfimfini deɛ no, basafa 6 ne ne trɛ, na deɛ ɛtɔ so 3 no, basafa 7 ne ne trɛ. Na ɔyɔɔ ɛdan no akyi mama hyiae, na mpuna no anhyɛne ɛdan no afasuo mu. Na wɔresi ɛdan no, wɔde aboa amuamu a wɔasiesie firi abotobea na esiiɛ. Na wɔresie no, wante asaeɛ anaa pɛyɛ anaa dwinadeɛ biara nka ɛdan no ho. Aseɛ mpia no pono bi wɔ ɛdan no nifa fam. Na wɔforo ntwedeɛ nkyinkyimiɛ kɔ mfimfini deɛ no mu. Na wɔfiri mfimfini deɛ no mu kɔ deɛ ɛtɔ so 3 no mu. Na osii ɛdan no wieɛ no, ɔde twiniduro mpuna ne ntaaboɔ kataa ɛdan no so. Na wosisii nsamsoɔ twaa ɛdan no ho nyinaa hyiae. Basafa 5 ne ne koron, na wɔde twiniduro mpuna guu ɛdan no so. Na Awurade asɛm baa Salomo nkyɛn sɛ, ɛdan yi a woresie yi, sɛ wonante m'ahyɛdeɛ mu, na woyɛ m'atemmudeɛ na wodi me mmaransɛm nyinaa so, sɛ wobɛnante mu a, ɛnneɛ mɛma m'asɛm a meka mekyerɛɛ w'agya David no agyina ama wo, na mɛtena Israelfoɔ mu, na merennya me man Israel. Na Salomo sii ɛdan no wiee, na ɔde twiniduro ntaaboɔ pam ɛdan no afasuo ho wɔ mu. Ɔde nnua kataa mu firi ɛdan no fam kosii nsamsoɔ ani, na ɔde pepea ntaaboɔ sam ɛdan no fam. Na ɔde twiniduro ntaaboɔ sii ɛdan no akyiri fam basafa 20, firi fam kɔpem nsamsoɔ mpuna, na osii de emu yɛ mpiakyire ɛne kronkronkronbea no. Na kronkronbea a ɛwɔ kronkron mu kronkron anim yɛ basafa 40. Na ɛdan no mu twiniduro ntaaboɔ no anim no, wɔde so kukuduuduu ne nhwiren a ahanehane adwini. Ne nyinaa yɛ twiniduro wɔahunu ɔboɔ biara. Na wɔsiesie mpiakyire no ɛdan no mu sɛ wɔmfa Awurade apam adaka no nsi hɔ. Na mpiakyire no mu kwan deɛ basafa 20 ne ne ntwemu, na basafa 20 ne ne trɛ, na basafa 20 ne ne koron, na wɔde sika mapa duraa mu, na wɔde twiniduro kataa afɔdeɛ pono no ho. Na Salomo de sika mapa duraa ɛdan no mu, na wɔde sika nkɔnsɔnkɔnsɔn twa mpiakyire no anim, na oduraa ho sika. Na ɛdan no nyinaa, ɔde sika duraa mu kosii sɛ ehyia ɛdan no nyinaa mu. Na afɔdeɛ pono a ɛyɛ mpiakyire deɛ no, ɔde sika duraa ho nyinaa. Na mpiakyire no mu hɔ no, ɔde ngudua yɔɔ kerubim 2, basafa 10 ne ne tentene. Na kerub no ntaban biako yɛ basafa 5. Na kerub no ntaban biako no nso yɛ basafa 5. Efiri ne ntabaatira no kosi ne ntabaatira no yɛ basafa 10. Na kerub a wotia 2 no nso yɛ basafa 10. Kerub 2 no nyinaa yɛ nsusuɛ korɔ ne subankorɔ. Kerub biako tenten yɛ basafa 10, na kerub biako no nso saara. Na ɔde kerubim no sisii akyire dan no mu, na kerubim no trɛtrɛɛ wɔn ntaban mu, na obiako ntaban ka ɔfasuo, na obiako ntaban ka ɔfasuo biako no nso. Na wɔn ntaban no hyia ɛdan no mfimfini, ntaban pem ntaban anim, na wɔde sika duraa kerubim no ho. Na wɔdi ɛdan no afasuo no nyinaa ho adwini hyiae. Kerubim ne mmɛ ne nhwiren ne ahanhane, pia no mu ne asa no so. Na ɛdan no fam nso, ɔde sika duraa hɔ pia no mu ne asa no so. Na mpiakyire no ano no, ɔde ngudua yɔɔ aponta. Aponnwa no atifi ne nkyɛnmu yɛ ɔfasuo no mu abupan no mu biako. Na ngudua aponta 2 no, ɔdii so adwini, kerubim ne mmɛ ne nhwiren a ahanhane.
na wɔde sika duraa ho, na wɔde sika kataa kerubim ne mmɛ no so. Saa ara nso na wɔde ngodua yɔɔ asɔredan no aponnwa no, ɔfasuo no mu abupan nan mu biako. Na wɔde pepeaa nnua yɔɔ apono mmienu, ɛpono biako wɔ afa mmienu a etumi danedane, na ɛpono biako nso wɔ afa mmienu a etumi danedane. Na wɔdii mu adwini, kerubim ne mmɛ ne nhwiren a ahahane, na wɔde sika duraa ho, na ɔkeka tintim nkurukyerɛ no mu. Na ɔyɔɔ emu fam abannwa no, abo a wasensene kyerɛpɛn mmiɛnsa ne twiniduro mpuna kyerɛpɛn biako. Afe ɛtɔ so 9 bosome siw a ɛte sɛ kotoniman mu, na wɔto Awurade dan no fapem. Na afe ɛtɔ so 12 bosome bul a ɛne bosome ɛtɔ so 8 a ɛte sɛ obubuo no mu, na wɔwie efie no, ɛho nneɛma ne ne yɔbea nyinaa fam, na mfeɛ 7 na wɔde siiɛ. Ahemfo nwoma edi kan, tinso. Na Salomo noara ne fie die, mfeɛ 12 ansa na ɔrewie efie no nyinaa sie. Osi Lebanon kwaeɛ dan no, basafa 100 ne ntwimu, na basafa 50 ne ne trɛ, na basafa 30 ne ne koron. Ɛwɔ ntwiniduro adum kyerɛpɛn nan so, na ntwiniduro mpuna gu so. Na wɔde twiniduro sam soro, nkyɛmu mpi a ɛwowɔ adum no soɔ no so. Ɛyɛ 45 a 15 yɛ kyerɛpɛn biako, na nsamsoɔ mpuna yɛ kyerɛpɛn 3, na mpoma kyerɛkyerɛ mpoma anim ahodoɔ 3. Na apono no ne aponnwa no nyinaa yɛ mpuna 9, na mpoma hwehwɛ mpoma anim ahodoɔ 3. Na wɔyɔ adwuma branaa, basafa 50 ne ne ntwimu, na basafa 30 ne ne trɛ. Na branaa bi wɔ anim, na adum ne ntwedeɛ wɔ anim. Na wɔyɔ ahennwa branaa a ɛhɔ na obu atɛn, atemu abranaa no, na wɔde twiniduro kataa fam nyinaa. Na ne dan a wɔte mu ɛne abannwa a ɛwɔ abranaa no mu yɔbea te saa ara. Na ɔyɔ ɛdan no nso ma Faro baba a ɔware no. Yenum nyinaa yɛ abo a ne bɔ yɛ den. Wɔsusu ne sɛ abo a wasene no ahinanan. Wɔde ɛwan na etwaeɛ, ɛwowɔ emu fam ne akyire fam. Firi fapem so kɔpem atifi, na firi akyire fam kosi abannwa kɛseɛ no so. Na fapem no yɛ abo a ne bɔ yɛ den, abo akɛseɛ, basafa dudu aboɔ ne basafa nwɔtwe aboɔ. Na ɛso a wɔtooyɛ no yɛ abo a ne bɔ yɛ den. Wɔsusu ne sɛ abo a wasensen no ahinanan, ɛne ntwiniduro. Na abannwa kɛseɛ a etwa hyia no yɛ abo a wasene kyerɛpɛn 3, ne ntwiniduro mpuna kyerɛpɛn biako. Na Awurade fie no mu fam abannwa no ne ɛdan no abranaa no wɔ saa ara bi. Na ɔhene Salomo soma ma ɔkɔfaa Hiriam firi Tiro. Ɔyɛ Naftali abusuakuo mu ɔbaa kunafoɔ bi ba. Na n'agya yɛ Tironi a ɔyɛ kɔbere dwumfoɔ. Na nyansa ne nhunumu ne kɔbere adwinnie nyinaa ho nimdeɛ ahyɛ no ma. Na ɔbaa ɔhene Salomo nkyɛn bedii n'adwini nyinaa. Na ɔyɛ kɔbere 12, biako tenten yɛ basafa 18, na nhoma a ne tenten yɛ basafa 12 twa biako ho hyia. Na ɔyɔ ntaaso 2 sɛ wɔmfa nsisi adum no atifi. Ɔde kɔbere na eguiɛ. Basafa 5 ne oduntire biako koron, na basafa 5 so ne oduntire biako no koron. Atena a wanwono a ɛyɛ ntweaban a wakyinkyim, ntaaso tire a ɛwɔ adum no atifi no ho. Enson wɔ oduntire biako ho, na enson so wɔ biako no ho. Na ɔyɔ atoa bansɛsoɔ kyerɛpɛn 2 twa atena no ho hyiae de kataa aduntire no so. Saa na ɔyɔ oduntire biako no nso. Na ntaaso tire a ɛwɔ adum no atifi no, ɔyɔ no sɛ sukooko nhwiren, ntwonoo no ho basafa 9. Na adum 2 no so ntaaso tire no wɔ soro nso, na furu a ɛwɔ atena no ho. Na atoa bansɛsoɔ 200 kyerɛpɛn twitwa odintire biako no ho hyia. Na ɔmemaa adum no so sisii asɔredan no ntwonoo no ano. Na odum a ɔde sii nifa no, ɔtoo no din Yakin, aseɛ ne oditim hɔ. Na odum a ɔde sii benkum no, ɔtoo no din Boas, aseɛ ne nimu na ahoɔden wɔ. Na sukooko adwini wowɔ adum no atifi. Saa na ɔde wie adum no ho adwuma no. Na ɔyɔɔ ɛpo no ogui. Efra no kɔpem ano yɛ basafa 10. Ne kɔntɔnkron yɛ kurukuruwa, na basafa 5 ne ne koron.
na basafa 30 nhoma atwa ho hyia. Na kukuduudu wɔ ano no ase hyia, etwa ho hyia, edudu wɔ basafa biako mu, ɛbɔ ɛpo no ho kɔntɔnkron, kukuduudu kyerɛpɛn 2, na wogu no ne guara mu. Ɛtaa nantwie 12 so, 3 hwɛ atifi fam, na 3 hwɛ atɔyɛ, na 3 hwɛ anafoɔ fam, na 3 hwɛ apueyɛ. Na ɛpo no taa wɔn so, na wɔakyiri nyinaa wɔ emu fam. Na ne pipiripie yɛ nsayam trɛ, na wɔyɔ ano sɛ kuruwa ano, te sɛ sukooko nhwire a ahane, edi bat mpenu. Na ɔyɔ kɔbere nso gye naka adu. Adaka no biako ntwemu yɛ basafa 9, na ne trɛ yɛ basafa 9, na ne koro yɛ basafa 3. Na naka no yɔbea nie, ɛwɔ nhyehyɛmu ntrawantrawa. Na nhyehyɛmu no hyehyɛ n'adwa ntam. Na agyata, anantwie ne kerubim wɔ adwa no ntam hyehyɛmu no so. Na nyinasoɔ bi wɔ adwa no so soro. Na agyata ne anantwie no ase no wɔyɔ nhahama nkyekyereyɛ a ɛsensane hɔ. Na naka no wɔ kɔbere ntwa ho 9 ne kɔbere nhyɛnmu dua. Na ne nsisuo 9 no ɛwɔ nsusomu nsa bi. Wogui dwasɛ no ase. Na nhahama nkyekyereyɛ wɔ nkyɛnkyɛn. Na dwaresɛn no ano wɔ adakatire hankra no mu fam a ɛho so kakra basafa biako. Na hankra no ano yɛ kurukuruwa, wɔyɔ no sɛ nyinasoɔ basafa biako ne fa, na wodi adwini ano. Na ne nhyehyɛmu ntrawantrawa no yɛ ahinanan, ɛnyɛ kurukuruwa. Na ntwahonan 9 no wɔ nhyehyɛmu ntrawantrawa no ase. Na ntwahonan no nsa kurukura naka no mu. Na ntwahonan no biako kron yɛ basafa biako ne fa. Na ntwahonan no yɔbea te sɛ teaseɛnam 9 yɔbea. Ɛho nsa ne ne hankra ne ne mpadeɛ ne ne brɛ mu nyinaa nso ogui. Na nsusomu nsa 9 wɔ naka no ahinanan no ho. Naka no mu ara na nsa no fifire. Na naka no tiri no ɔyɔyɔ no nkurukuruwa hyiae. Ne koro yɛ basafa fa. Na nakatire no so na ne nsa ne ne nhyehyɛmu ntrawantrawa a efiri mu no wɔ. Na wodi ne nsa no trɛ ne ne nhyehyɛmu ntrawantrawa no so adwini. Kerubim ne agyata ne mmɛ, sɛdeɛ ntam ne da hɔ teteɛ no, na nhama nkyekyeree atwa ho hyia. Saa na ɔyɔ naka du no, ne nyinaa yɛ gubia korɔ, nsusuyɛ korɔ ne suban korɔ. Ɛna ɔyɔ kɔbere dwaasɛn 2, dwaasɛn biako di bat 40. Basafa 9 ne dwaresɛn no biako mu trɛ, naka du no nyinaa dwaresɛn no sisi so miako. Na wɔde naka no num sisii ɛdan no anafoɔ fam, na wɔde num sisii atifi fam. Na ɛpono no deɛ, wɔde sii ɛdan no anafoɔ fam, apueyɛ a ɛkyerɛ anafoɔ fam no. Na Hiram yɔ dwaresɛn no ɛne sesadeɛ ɛne nkoraa. Na Hiram wie adwuma a ɔyɔ maa ɔhene Salomo Awurade fie ho no nyinaa yɔ. Ɛdum 2 no ne adum no atifi ntaasotire no apɔ 2 no ne atena 2 a wɔde kata adum no atifi ntaasotire apɔ 2 no ho no. Na atena 2 no ho atoa aba nsɛsoɔ 400 no. Atoa aba nsɛsoɔ kyerɛpɛn 2 yɛ atena biako deɛ, sɛ nkata ntaasotire apɔ 2 a ɛwowɔ adum no soɔ no ho. Ne nsugye naka adu no so nwaasɛn 2 no, ne ɛpo biako, ne ɛpo no ase anantwie 12 no, ne nsenaa ne sesadeɛ ne nkoraa no. Na nneɛma a Hiram yɔma a ɔhene Salomo de ma Awurade fie no nyinaa yɛ kɔbere a wapɔ ho. Yordan ho asase so dɔteɛ mu na ɔhene guiɛ wɔ Sukot ne Seratan ntam. Na Salomo gyaee nneɛma no nyinaa karie, ne so a ɛsoso dodoɔ nti. Wanhwehwɛ kɔbere no nkariɛ ano. Na Salomo yɔ Awurade fie nneɛma no nyinaa, sika afɔrebukyia ne ɛpono a kyerɛ paano sisi soɔ no sika, ne nkanea dua no, num wɔ nifa na num wɔ benkum. Mpiakyire no anim no yɛ sika amapa, na ho nhwire ne nkanea ne adaban no yɛ sika. Ne nwowa ne adumgya ne nkora ne nwowa ne nson kukuwa no yɛ sika ara nko. Na ɛdan no mu fam kronkronkronbea hɔ, apono ne asɔɔda apono no mpɛɛwa nso yɛ sika. Na wowie adwuma a ɔhene Salomo yɔɔ no Awurade fie hɔ no nyinaa. Na Salomo de n'agya David akronkronneɛ
dwetɛ ne sika ne nnoɔma no baa mu de besie Awurade fie akoradeɛ mu. Ahemfo nwoma edi kan ti 8. Ɛno na Salomo hyiahyia Israel mpanimfoɔ ne musuakuo mu atitire. Israel mma agyanom mmapɔmma nyinaa baa ɔhene Salomo nkyɛn Yerusalem sɛ wɔrekɔ akɔfa Awurade apam adaka no afiri Dawid kuro Sion mu aba. Na Israel mmarima nyinaa behyiaa ɔhene Salomo nkyɛn bosome Etanim a ɛyɛ bosome a ɛtɔ so 9 a ɛte sɛ Ahenni no mu napɔnna no mu. Na Israel mpanin nyinaa bae na asɔfoɔ no bɛsoa adaka no. Na wɔde Awurade adaka no ne Ahyiae Ntomadan no ne kronkronbea nneɛma a ɛwɔ ntomadan no mu no nyinaa bae. Asɔfoɔ ne Lewifoɔ no na wɔde foro baeɛ. Na ɔhene Salomo ne Israel asafo a wɔabɛhyia ne nkyɛn no nyinaa ne no di adaka no anim kunkum nnwan ne anantwi a wɔn dodoɔ nti wɔntumi nkae mmua no bɔ afɔdeɛ. Na asɔfoɔ no de Awurade apam adaka no besii n'afa. Ɛdan no mpi akyire a ɛne kronkronbea no mu, kerubim no ntaban ase. Na kerubim no atrɛtrɛ wɔn ntaban mu, adaka no afa no so. Na kerubim no kata adaka no ne ɛho mpoma no so ɔsoro. Na mpoma no woware ma wohunu mpoma no ti kronkronbea hɔ ɛwɔ mpiakyire n'anim. Na wonhu n'adi hɔ, na wɔ hɔ de besi nnɛ. Biribiara ni adaka no mu gye ɔbo apono 2 a Mose de gu mu Horeb. Bra wofiri Misraim asase so reba a Awurade ne Israelfoɔ pameeɛ no. Na asɔfoɔ no firi kronkronbea hɔ firi adiɛ no, mununkum bɛhyɛ Awurade dan no ma. Na mununkum no nti ama asɔfoɔ no antumi anyina ansom. Efii sɛ na Awurade anim onyam ahyɛ Awurade dan no ma. Ɛno na Salomo kaa sɛ, Awurade aka sɛ ɔbɛtena esum kabii mu. Sie na masi ɛdan ma yɛ no tenabea mama wo. Baabi a ɔbɛtena hɔ daa. Na ɔhene danee n'ani, na wɔhyiraa Israel asafo no nyinaa. Na Israel asafo no nyinaa gyinagyina hɔ. Na ɔkaa sɛ, Nhyira ne Awurade, Israel Nyankopɔn a ɔde n'ano kasa kyerɛɛ m'agya Dawid, na ɔde ne nsa ama no aba mu sɛ, efiri da a mekɔyii me man Israel firi Misraim baeɛ no, manyi Israel musuakuo nyinaa mu kuro bi sɛ wonsi ɛdan na mede ntena hɔ. Na mafa Dawid sɛ onni me man Israel so. Na ɛwɔ m'agya Dawid akoma mu sɛ anka obesi ɛdan ama Awurade Israel Nyankopɔn din. Na Awurade ka kyerɛ m'agya Dawid sɛ ɛwɔ wakoma mu sɛ anka obesi ɛdan ama me din yi. Wayɛ no yie sɛ ɛwɔ wakoma mu. Nanso ɛnyɛ wo na obesi ɛdan no, na mmom oba a ofiri w'asene mu. Ɔno na obesi ɛdan ama me din. Na Awurade ama n'asɛm a ɔkaeɛ no atim. Na masɔre masi m'agya Dawid anan mu atena Israel ahengua so. Sɛdeɛ Awurade kaeɛ no, na masi ɛdan no mama Awurade Israel Nyankopɔn din. Na mawɛ hɔ afa bi mama adaka a apam a Awurade de yɛn agyanom firi Misraim asase so reba no. Ɔne wɔn pamyɛ no wɔ mu no. Na Salomo gyina Awurade afɔrebɔkyi anim, Israel asafo nyinaa anim, na ɔtrɛ ne nsɛm kɔɔ soro kaa sɛ, Awurade, Israel Nyankopɔn, Onyankopɔn bi ni ɔsoro a ɛwɔ atifi ne asase so ɛfam. Sɛ wo a wokora apam ne adɔyɛ ma wo nko a wɔde wɔn akoma nyinaa nante w'anim no. Wo na wakora deɛ woka kyerɛɛ w'akoa m'agya Dawid no ama no. Wode w'ano na ɛkaeɛ, na wode wo nsa ama no aba mu. Sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Na afei Awurade, Israel Nyankopɔn, kora deɛ waka akyerɛ w'akoa m'agya Dawid no ma no. Sɛdeɛ wokaa sɛ, wɔremma onipa a ɔbɛtena Israel ahengua soɔ mmɔ wo m'anim. Hwɛ nko na wo man hwɛ wɔn kwan, sɛ wɔbɛnante m'anim sɛdeɛ wonantee m'anim no. Na afei, Israel Nyankopɔn, ma wo nsɛm a woka kyerɛɛ w'akoa m'agya Dawid no ntimɛ. Na ampa sɛ Onyankopɔn bɛtena asase so anaa? Hwɛ, ɔsoro ne ɔsoro mu soro ntumi nkora wo. Na nka ntom ɛdan yi a masie yi. Nanso dane w'ani kyerɛ w'akoa mpaebɔ ne ne nkotosrɛ. Awurade me Nyankopɔn, na tie nteamu ne mpaeɛ a w'akoa rebɔ no w'anim nnɛ yi. Sɛ wobɛbue w'ani akyerɛ ɛdan yi anadwo ne awia, sɛdeɛ wokaa sɛ, me din bɛtena hɔ no. Na watie mpaeɛ a w'akoa rebɔ kyerɛ ha yi. Na tie w'akoa ne wo man Israel nkotosrɛ a wɔde rebɔ mpaeɛ ha yi. Na wo deɛ, tie no wɔ tenabea ɔsoro, na wote a fafiri. Sɛ obi yɛ ne yɔnko bɔne, na ɔde ntam gye ne sɛ ɔnka,
na ntam no ba w'afɔrebɔkyia anim efie yi mu a ɛne ɛwara tie wɔ ɔsoro na yɔ na bo wo nko atɛn sɛ wobebu ɔbɔnefoɔ fɔ ama ne kwan abua n'atifi na wabu ɔteneneeni bem ama no sɛdeɛ ne tenenee teɛ sɛ wɔka wo man Israel gu wɔn atamfo anim sɛ wɔyɛ bɔne bi nti na wɔsane ba wo nkyɛn bɛbɔ wo din na wɔbɔ wo mpaeɛ na wɔkoto srɛ wɔ efie yi mu a ɛne ɛwara tie wɔ ɔsoro na fa wo man Israel bɔne firi na sane wɔn bra asase a wode maa wɔn agyanom no so sɛ wɔto ɔsoro mu na osuo ntɔ sɛ wɔyɛ wo bɔne nti na wɔbɛbɔ mpaeɛ kyerɛ ha yi na wɔbɔ wo din na wɔsane firi wɔn bɔne no ho sɛ wɔabrɛ wɔn ase nti a ɛne ɛwara tie wɔ ɔsoro na fa wo nkoa ne wo man Israel bɔne firi na kyerɛ wɔn ɔkwan pa a wɔmfa soɔ na ma osuo ntɔ ngu w'asase a wode maa wo man sɛ agyapadeɛ no so sɛ ɛkɔm ba asase yi so o ɔyaredɔm ba o ɛhoɔ ɛpoɔ ntutummɛ mmɛbɛba o sɛ wɔn atamfo behiahia wɔn ho wɔn kuro apono asase so o ɔhaw biara o yadeɛ biara o mpaebɔ biara nkotosrɛ biara a onipa biara anaa wo man Israel nyinaa wɔ no sɛ obiara behunu n'akoma mu yi a na ɔbɛtrɛ ne nsɛm kyerɛ efie yi a wara tie wɔ ɔsoro wɔtena bea hɔ na fa firi ayɛ ma onipa no sɛdeɛ n'akwan nyinaa teɛ sɛdeɛ wohunu n'akoma mu no na wara wo nko na wonim nipa ma nyinaa akoma mu deɛ ɛbɛyɛ na wasuro wɔ na a wɔde bɛtena asase a wode maa yɛgyanom no soɔ no nyinaa afei nso ɔhɔho a ɔmfiri wo man Israel mu na wo din nti ofiri akyirikyiri asase bi so aba ɛfiri sɛ ɔbɛto wo din kɛseɛ ne wo nsa denden ne wo basa a atene no nka sɛ ɔba bɛbɔ mpaeɛ kyerɛ ɛdan yi a wara tie wɔ ɔsoro wɔtenabea hɔ na yɔ sɛ deɛ ɔhɔ no so frɛ wɔ no nyinaa deɛ ɛbɛyɛ na asase so aman nyinaa hunu wo din na wasuro wɔ sɛ wo man Israel na wahunu sɛ wo din na wɔde frɛ ɛdan a masie yi sɛ wo man firi adi ne wɔn atamfo kodi ako ɔkwan a wobɛsoma wɔn so na wɔbɔ Awurade mpaeɛ kyerɛ kuro a wayie ne ɛdan a masi mama wo din yi a ɛne etie wɔn mpaebɔ ne wɔn nkotosrɛ wɔ ɔsoro na di wɔn asɛm ma wɔn sɛ wɔyɛ wo bɔne efiri sɛ onipa biara ni hɔ a ɔnyɛ bɔne na wofa wɔn abufu na woyi wɔn ma wɔn atamfo na ɛdɔm soa wɔn nomum kɔ atamfo asase so akyirikyiri o mɛnkyɛneyɛ o na wɔma no ka wɔn akoma asase a wafa wɔn nomum kɔ hɔ no so na wɔdane wɔn ho na wɔkoto srɛ wo wɔn nomumfafo asase no so ka sɛ yɛayɛ bɔne na yɛafom yɛde abɔnefosɛm na wɔde wɔn akoma nyinaa ne wɔn kra nyinaa sane ba wo nkyɛn wɔn atamfo a wɔfa wɔn nomum kɔɛ no asase so na wɔbɔ wo mpaeɛ kyerɛ wɔn asase a wɔde maa wɔn agyanom no kuro a wayie ne yɛdan a masi mama wo din yi a ɛne yɛtie wɔn mpaebɔ ne wɔn nkotosrɛ wɔ ɔsoro wo tenabea hɔ na di wɔn asɛm ma wɔn na fa wo man bɔne a wayɛ wɔ ne wɔn mmarato a wato afom wɔ no nyinaa firi wɔn na ma wonya wɔn nomumfafoɔ no anim mmɔborɔhunu na wohu wɔn mmɔbɔ ɛfiri sɛ wɔyɛ wo man ne w'agyapadeɛ a woyii wɔn Misraim firi dadeɛ fononoo mu de wɔn baeɛ no na bue w'anim a wakoa nkotosrɛ ne wo man Israel nkotosrɛ na tie wɔn deɛ wosu frɛ wɔ no nyinaa mu na wo Awurade Nyankopɔn wara na woyii wɔn yɛɛ agyapadeɛ firi asase so aman nyinaa mu sɛdeɛ wɔnam wakoa Mose so kaa ɛberɛ a woyii yɛn agyanom firi Misraim baeɛ no na Salomo wie mpaeɛ a ɔbɔɔ Awurade ne nkotosrɛ yi nyinaa no ɔsɔre firi afɔrebukyia no anim na ogyae ne nankroma anim kotoɔ ne nsɛm tra a ɔtrɛ kyerɛɛ ɔsoro no na ogyinaa hɔ de ne kɛseɛ hyiraa Israel asafo no nyinaa sɛ nhyira ne Awurade a wama ne man Israel ɔmannyɔeɛ sɛdeɛ ɔkaeɛ no nyinaa na sɛ mpa a ɔnam n'akoa Mose so kaeɛ no nyinaa mu asɛm biako mpo antɔ fam Awurade yɛn Nyankopɔn ne yɛn akyi sɛdeɛ odii yɛn agyanom akyiri no onya yɛn na ɔmpa yɛn nso na ɔnkom yɛn akoma mmra ne ho na yɛnante n'akwan nyinaa mu na yɛdi ne mmara nsɛm ne n'ahyɛdeɛ ne n'atemmudeɛ a ɔhyɛɛ yɛn agyanom no so na ma me nsɛm a mede me koto mesrɛ Awurade anim yi mɛn Awurade yɛn Nyankopɔn awia ne anadwo na oni n'akoa asɛm ne ne man Israel asɛm ma wɔn sɛdeɛ ehia da biara na asase so aman nyinaa hunu sɛ Awurade ne Onyankopɔn na obiara ni hɔ bio na momma mo akoma nni mu Awurade yɛn Nyankopɔn ho sɛ mobɛnante n'ahyɛdeɛ so na mɔde ne mmara nsɛm so sɛdeɛ tie ne yi ɛna ɔhene ne Israel nyinaa bɔɔ mu bɔɔ afɔdeɛ Awurade anim
Na Salomo bɔ asomdwoe afɔdeɛ a ɔbɔ maa Awurade no, anantwie mpem 22 ne nnwan mpem 120. Na saa na ɔhene Israelfoɔ nyinaa dwira Awurade fie. Da no ara ɔhene yɛ Awurade dan no anim abannwa no kronkron. Na ɛhɔ no wɔhyee ɔhye afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ ho sradeɛ no. Efiri sɛ kɔbere afɔrebukyia a esi Awurade anim ne suadodo sɛ ɛbɛhye ɔhye afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ ho sradeɛ no. Na Salomo di napɔnna no ɛberɛ no mu, na Israel nyinaa ka no ho, asafo kɛseɛ. Wofiri deɛ wɔrekɔ Hamat de besi Misraim subonhwa ano. Wodi Awurade yɛn Nyankopɔn anim napa nanso ne nanso dadu nanane. Da ɛtɔ so 8 no, ogya ɔman no kwan ma ɔkɔe, na ohyirahyira ɔhene, na ɔde papa Awurade ayɛ ama n'akoa Dawid ne ne man Israel nyinaa no ho anigyeɛ, ne akoma pa si mu kɔɔ wɔn afie mu. Ahemfo nwoma edi kan, tinkron. Na Salomo wie Awurade fie ne ɔhene fie no sie ne Salomo ade a ɔpa a ɛso n'ani so ɔbɛyɛ nyinaa ayɔ no. Awurade yii ne ho kyerɛɛ Salomo nimpire no so, sɛdeɛ oyii ne ho kyerɛɛ no Gibeon no. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, mate wo mpaebɔ ne wo nkotosoro a wobɛsrɛɛ no m'anim no, na mayɛ efii a wasi yi kronkron. Sɛ mede me din bɛto hɔ akosi daa, na m'ani ne m'akoma atena hɔ na nyinaa. Na wo deɛ, sɛ wonante m'anim sɛdeɛ wagya Dawid nanteeɛ no, akoma mu pɛyɛ ne tii mu, sɛ wobɛyɛ sɛdeɛ mahyɛ wo nyinaa, na wadi m'ahyɛdeɛ ne m'atemmudeɛ so a, ɛnneɛ mɛma wo hene a wodi Israel so no adwa atim akosi daa, sɛdeɛ mekaa no wagya Dawid ho sɛ, onipa remmɔ wo, Israel ahennwa soɔ no. Na sɛ sane na mo ne mo mma bɛsane afiri m'akyiri, na mo ani me mmara nsɛm, m'ahyɛdeɛ a mede magu mo anim yi so, na mokɔ kɔsom anyame foforɔ, na mosɔre wɔn a, ɛnneɛ metwa Israel afiri asase a mede mama wɔn no ani. Na efii a mayɛ no kronkron mama me din no, mɛto afiri m'anim atwene, na Israel bɛdane ɛbɛ ne nkasadwaa aman nyinaa mu. Na ɛdan yi, ɛkron kɔ ɔsoro deɛ, nanso obiara a otwa mu wɔ ho no ho bedwiri no. Na wabɔ kyekye, na waka sɛ, ɛnam ɛdeɛ so na Awurade ayɛ asase yi ne efie yi sɛɛ. Na obebua sɛ, efiri sɛ wagya Awurade wɔn Nyankopɔn a woyii wɔn agyanom firi Misraim asase so baeɛ no, na wakɔsosɔ anyame foforɔ mu asɔre wɔn asom wɔn. Enti na Awurade de bɔne yi nyinaa aba wɔn so yi. Na mfeɛ 20 a Salomo de sisii afie 2, Awurade fie ne ɔhene fie no akyire yi no, enso Tiro hene Hiram de ntweneduro nnua ne pepea nnua ne sika sɛdeɛ ɔpɛ nyinaa sɔ Salomo mu. Ɔhene Salomo maa Hiram nkura 20 Galilea asase so. Na Hiram firi adi firi Tiro sɛ ɔrebɛhwɛ nkura a Salomo ama no, nanso ansɔ n'ani. Na ɔkaa sɛ, nkuro bɛn na wode ama me yi, me nua? Na ɔfrɛ no sɛ Karbo asase de besi nnɛ. Na Hiram soma ma wɔde sika dweti kɛseɛ 120 brɛɛ ɔhene. Na adwumato a ɔhene Salomo gyee sɛ ɔde rebesi Awurade fie ne ɔno ara ne fie ne Milo ne Yerusalem fasuo ne Hasor ne Megido ne Gersa no ho asɛm nie. Misraim hene Faro aforo abɛfa Gesa de ogya ahye. Na wakunkum Kanaanfo a wɔte kuro no mu no, na ɔde ama ne babaa Salomo yere no sɛ awaredeɛ. Na Salomo kyekyere Gersa ne anafo Bet-Horon ne Baalet ne Tama ɛwɔ ɛsrɛ so asase no so. Ne aduane kora nkuro a Salomo wɔ nyinaa ne nteaseɛ nam nkuro ne apɔnkɔsofoɔ nkuro ne Salomo ade a ɔpɛ sɛ osi no Yerusalem ne Lebanon ne asase a odi soɔ nyinaa no so. Nkurɔfoɔ a waka firi Amorifoɔ, Hetifoɔ, Perisifoɔ, Hewifoɔ ne Yebusifoɔ mu a wɔmfiri Israel mu no, wɔn a Israel ma antumi ansɛe wɔn no ma a wɔkaa wɔn akyi asase no soɔ, Salomo yi wɔn gye wɔn adwumatoɔ de beduru ɛnnɛ yi. Na Israelfoɔ no mu deɛ, Salomo amfa obi anyɛ akoa, efiri sɛ wɔn na wɔyɛ akomfofoɔ ne ne gyaesefoɔ ne ne mmapɔmma ne ne mmarima akunini ne ne nteaseɛ nam so ahwɛfoɔ ne n'apɔnkɔsotefoɔ. Yenum ne Salomo adwuma so ahwɛfoɔ mu mpanin. 550 a wɔdi nkurɔfoɔ a wokura adwuma no mu no soɔ. Enso Faro babaa no firi Dawid kuro no mu baa ne dan a wosi maa no mu. Afei wosi Milo. Na Salomo bobɔ afɔdeɛ afe mu mprɛnsa. Wɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ. Afɔrebukyia a osi maa Awurade no so. Na wɔhye aduhwam wɔ deɛ esi Awurade anim no so.
na wowie efie no koraa. Na ɔhene Salomo yɛ ahyɛn wɔ Esion Geba ɛwɔ Eliot ho, ɛpo kɔkɔɔ ano Edom asase so. Na Hiram somaa ne nkoa a wɔyɛ hyɛnmufo a wonim ɛpo ho asɛm ma wɔkaa Salomo nkoa ho ahyɛn no mu. Na wɔkɔɔ Ofir kɔgyee sika hɔ, dweti kɛseɛ 120 na wɔde brɛɛ ɔhene Salomo. Ahemfo nwoma edi kan tidu. Na Seba hema te Salomo nka ɛfa Awurade din ho. Na ɔbaa sɛ wɔde mmebusɛm a emu yɛ den rebɛsɔ no ahwɛ. Na ɔne asafo yuupa de yom a wɔsoso nnuhwam ne sika bebree pa ne aboɔdena bɔ baa Yerusalem. Na oduruu Salomo nkyɛn no, ɔno ne bɔɔ deɛ wɔ n'akoma mu nyinaa ho nkɔmmɔ. Na Salomo buaa no ne nsɛm nyinaa. Asɛm biara ehunta ɔhene a wanka nkyerɛ no. Na Seba hema no hunu Salomo nyansa nyinaa ne efii a wasie, ne pono so nnuane, ne nkoa tenaeɛ, ne n'asomfo gyinabea, ne wɔn ntadeɛ, ne nsahyɛfoɔ, ne n'aforoyɛ a ɔnam so kɔ Awurade fie, na ne ho metee no. Na ɔka kyerɛ ɔhene no sɛ, wo nneyɛe ne wo nyansa ho asɛm a metee no m'asase soɔ no yɛ nokorɛ, na maanye nsɛm no ani de besii sɛ mebaeɛ, na mede m'ani abɛhuni. Na hwɛ, wanka me emu fampo. Wo nyansa ne wo yie sene nka a meteeɛ no. Nhyira ne wo nipa, nhyira ne wo nkoa yi a wogyinagyina w'anim daa yi te wo nyansa no. Nhyira nka Awurade, wo Nyankopɔn a ɔpɛ w'asɛm, na ɔde watena Israel ahennwa soɔ. Sɛ Awurade dɔ Israel de rekosi daa nti na wasi wo hene sɛ, yɛ atemudeɛ ne teneneedeɛ. Na ɔmaa ɔhene sika dweti kɛseɛ 120 ne nnuhwam bebree paara ne aboɔdena boɔ. Nnuhwam bebree saa bi a mabio sɛdeɛ Seba hema de maa ɔhene Salomo no. Nanso Hiram ahyɛnku a ɛde sika firi Ofiri bae no de samfona nnua bebree pa ne aboɔdena boɔ bae. Na ɔhene de samfona nnua no yɔ Awurade fie ne ɔhene fie aforoyɛ ne nsankuo ne mmɛnta ma adwontofoɔ no. Saa samfona nnua bi a mabio na wɔahunu saa bio de besi nnɛ. Na ɔhene Salomo ma Seba hema no n'adeɛ a ɔpa a obisaeɛ nyinaa. Ɛsono deɛ firi ɔhene Salomo nsɛm a ɔde maa no. Na ɔsane si mu kɔɔ n'asase so, ɔno ne nkoa. Nso sika a na ɛba Salomo nsɛm afe biako mu duro yɛ sika dweti kɛseɛ 666. Ɛsono deɛ efiri adwadifoɔ hɔ ne akwantemfoɔ batadie mu ne deɛ efiri Arabia ahemfo nyinaa ne asase no so abradofoɔ no nsɛm. Na Salomo de sika a waborɔ yɔɔ akyɛm 200, sika nnwetɛbena 600 na ɔde dura akyɛm no mu biako biara ho. Na ɔde sika a waborɔ yɛ akyɛm nkuma 300, sika mmɛnaa 3 na ɔde dura akyɛm no mu biako biara ho. Na ɔhene de kosiee Lebanon kwaeɛ dan no mu. Na ɔhene yɛ asonse ahwennwa kokuroo na ɔde sika amapa duraa ho. Adwa no wɔ ntwedeɛ 6, na adwa no tiri a ɛwɔ akyire yɛ kurukuruwa, na nsa wowɔ ha ne ha wɔ atenae no ho. Na agyata 2 gyinagyina nsa no ho, na agyata 12 gyinagyina ntwedeɛ 6 no so ha ne ha. Wɔnyɔɔ saa bi da ahenni biara mu. Na ɔhene Salomo nkuruwa a ɔnom mu nyinaa yɛ sika, na Lebanon kwaeɛ dan mu nneɛma nyinaa yɛ sika amapa. Dwetɛ ni mu na ɔmu no hwee Salomo brɛ so. Na ɔhene wɔ Tarsis hyɛn ɛpo no so a ɛka Hiram hyɛn ho. Mfensa mu Tarsis hyɛn no ba prɛko. De sika ne dwetɛ, asonse ne ntweneboa ne kohaaba. Na ɔhene Salomo yɛ kɛseɛ sene asase so ahemfo nyinaa. Ade dodoɔ ne nyansa fam. Na asase nyinaa hwehwɛɛ Salomo anim ahunu. So obetie ne nyansa a Onyankopɔn de ahyɛ n'akoma mu no. Na ɔde wɔn ayɛyɛdeɛ ba mmeako. Dwetɛ nneɛma ne sika nneɛma ne ntadeɛ ne akodeɛ ne nnuhwam, apɔnkɔ ne mfunumupɔnkɔ afe biara ne ne deɛ. Na Salomo boaboa nteaseɛnam ne apɔnkɔsotefoɔ ano. Na onya nteaseɛnam 1,400 ne apɔnkɔsotefoɔ 12,000. Na ɔde wɔn duadua nteaseɛnam nkuro mu ne ɔhene nkyɛn Yerusalem. Na ɔhene maa dwetɛ yɛ sɛ aboɔ wɔ Yerusalem. Ne ntweneduro nso sɛ akyinnua a ɛwɔ asaseta soɔ no wɔ dodoɔ mu. Na Salomo wɔ apɔnkɔ a wɔfiri Misraim. Ɔhene adwadifoɔ asafo kɔtotɔ apɔnkɔ kuo sɛdeɛ wɔn boɔ teɛ de ba. Na wɔde teaseɛnam firi Misraim ba, bɛgye dwetɛ nnwetɛbena 600 ne apɔnkɔ nso.
150 na Sara na adwadifoɔ de bi brɛ Hetifoɔ ahemfo nyinaa ne Siria ahemfo. Ahemfo nwoma edi kan ti 12. Na ɔhene Salomo dɔ mmaa nanafo bebree kan Faro babaa no ho, wɔne Moabfoɔ, Amonfoɔ, Edomfoɔ, Sidonfoɔ ne Hetifoɔ mmaa ofiri amanaman a Awurade kan wɔn ho asɛm kyerɛ Israelfoɔ sɛ, Monkɔ wɔn mu na wɔn nso ma mo mu. Ampa ɔbɛko mo akoma edi wɔn anyame no akyi. No mu, wɔn na Salomo bataa wɔn ho ɔdɔ mu. Na ɔwɔ yerenom ahenemma 700 ne mpenafoɔ nso 300. Na ne yerenom no kum n'akoma. Na Salomo nkwakorabere mu no, ne yerenom kum n'akoma kodii anyame foforo akyi. Na n'akoma animu Awurade ne Nyankopɔn ho sɛ n'agya David akoma. Na Salomo kodii Sidonfoɔ nyamewa Astoret ne Amonfoɔ Milkom a ɛyɛ akyiwadeɛ no akyi. Na Salomo yɛ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne, na wanwie Awurade akyiridie sɛ n'agya David. Ɛno mu na Salomo sii soronsorommea maa Moabfoɔ, Kemos a ɛyɛ akyiwadeɛ, bepɔ a wɔ Yerusalem anim no so, ne Amon ma Molek a ɛyɛ akyiwadeɛ. Na saa na ɔyɛ maa ne yerenom ananafoɔ a wɔhye aduhwam na wɔbɔ afɔdeɛ ma wɔn anyame no nyinaa. Na Awurade bo fuw Salomo efiri sɛ n'akoma adane afiri Awurade Israel Nyankopɔn a wɔyi ne ho akyerɛ no mprenu. Na wɔahyɛ no asɛm ho mmara sɛ onkodi anyame foforo akyi, nanso wɔanni deɛ Awurade hyɛɛ no no soɔ no ho. Na Awurade ka kyerɛɛ Salomo sɛ, Esiane sɛ yei wɔ wo ho na wɔanni mapam ne mahyɛdeɛ a mehyɛɛ wo no so nti, tie na mete ahenni no mefiri wo nsam, na mede mama wakoa. Nanso wo brɛ so deɛ merenyɔ, wagya David nti. Na wo ba nsam na mete afiri, nanso makoa David ne Yerusalem a mafa no nti, merente ahenni no nyinaa, na mede abusuakuo bi ako bɛma wo ba. Na Awurade ma ɔpredifoɔ bi, Edomni Hadad sɔre tiaa Salomo, ofiri ɔhene asefoɔ mu wɔ Edom. Na David ne Edom nyae, na ɔsan ne Yoab foro kɔɔ sɛ ɔrekɔsie atɔfoɔ no, okum Edom mmarima nyinaa. Na Yoab ne Israel nyinaa tenaa hɔ abosom 6 kosii sɛ ɔhyee mmarima nyinaa ase Edom. Na Hadad ne Edom mmarima bi a wofiri n'agya nkoa mu dwanee sɛ wɔrekɔ Misraim, enso na Hadad yɛ abɔfra kumaa. Na ɔsɔre firi Midian, na ɔkoduru Paran. Na wɔfaa mmarima bi Paran kan wɔn ho, na wɔkɔɔ Misraim hene Faro nkyɛn. Na ɔmaa no efie na ɔhyɛ aduane a wɔma no, na ɔmaa no asase nso. Na Hadad nya Faro anim animonyam pii, na ɔde ne yere nua ahenyere Tapenes nua maa no aware. Na Tapenes nua woo ne babarima Genobat maa no. Na Tapenes twaa no nufoɔ Faro fie. Na Genobat wɔ Faro fie, Faro mma mu. Na Hadad tee no Misraim sɛ David ne n'agyanom akɔda na ɔsan ne Yoab awua no, Hadad ka kyerɛɛ Faro sɛ, "Da me kwan ma menkɔ m'asase so." Ɛna Faro ka kyerɛɛ no sɛ, "Na ɛdeɛn na ehia wo me nkyɛn ha? Na worehwehwɛ w'asase so akoro yi?" Na obuaa sɛ, "Ɛnyɛ biribiara, nanso gya me kwan ma menkɔ." Na Onyankopɔn ma ɔpredifoɔ bi, Eliada ba Reson a odwane firi ne wura Hadad Eser Sobahene nkyɛn no sɔre tiaa no. Ɔno na ɔboaa mmarima no na ɔyɛ asafo no so safohene, bere a David kum Sobafoɔ no. Na wɔkɔɔ Damasko kɔtenaa hɔ, na wodii hene Damasko. Na ɔne Israel di apereɛ Salomo na nyinaa kaa bɔne a Hadad yɔɔɛ no ho. Na wokyiri Israel, na wodii Siria so hene. Na Nebat ba Yerobiam Efratni a wofiri Sereda ɔyɛ Salomo akoa, na ne na din di Serua ɔbaa kunafoɔ bi nso te ɔhene so atua. Na deɛ maa no te ɔhene so atua ne sɛ, Salomo kyekyeree Milo na otuatua n'agya David kuro ho fasuo mu. Na ɔbarima Yerobiam no yɛ ɔbarima a ɔyɛ nam. Na Salomo hunuu aberanteɛ no sɛ ɔyɛ ɔdeyɔfoɔ no, ɔmaa no yɛ Yosef fie adwuma nyinaa so hwɛfoɔ. Na bere no mu, Yerobiam firi Yerusalem rekorɔ no, odiyifoɔ Ahia Siloni behunu no ɔkwan no so. Nso na ofura ntoma foforɔ, na wɔn baanu pɛ na ɛwɔ wiram hɔ. Na Ahia sɔ ntoma foforɔ a ɛwɔ ne ho no mu, na osunsuane mu asinasini 12. Na ɔka kyerɛɛ Yerobiam sɛ, "Yi asinasini 2 fa, na sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie,
hwɛ merebɛte ahenni no mafiri Salomo nsɛm na mede musuakuo 10 ma wo na makoa David ne kuro Yerusalem a mafa mafiri Israel musuakuo mu nyinaa nti abusuakuo baako na enye ne de esan sɛ wagya me na wakɔsɔre Sidonfo nyamewa Astorit ne Moabfo nyame Kemos ne Amon nyame Kekom na wanante makwan mu sɛ ɔbɛyɛ de etene mani soɔ ne mahyɛdeɛ ne matemudie sɛ n'agya David nanso merenye ne nsɛm ahenni no nyinaa na makoa David a mafa no a odi me mmara nsɛm ne mahyɛdeɛ soɔ no nti mesi no ɔman so pani ne nkwanna nyinaa na megye ahenni no ne ba nsɛm na mede musuakuo 10 ma wo na ne ba no mede abusuakuo biako bɛma no deɛ ɛbɛyɛ na kanea atena hɔ ama makoa David na nyinaa wɔ manim Yerusalem kuro a mayi mafa sɛ mede medin bɛto hɔ no mu na wo na mɛfa wo mama wadi hene sɛdeɛ wo kra apɛ nyinaa na wayɛ Israel so hene na sɛ wotie deɛ mɛhyɛ wo nyinaa na wo nante makwan so na woyɛ deɛ tene mani soɔ sɛ wobɛdi mahyɛdeɛ ne me mmara nsɛm soɔ sɛdeɛ makoa David yɔɛ no a ɛne emedi w'akyi na masi efii a etim hɔ mama wo sɛdeɛ mesi me maa David no na mede Israel mama wo na yɛn nti mɛbrɛ David asefo ase nanso ɛnyɛ nna nyinaa na Salomo hwehwɛɛ sɛ wokum Yerobiam na Yerobiam sɔre dwane kɔɔ Misraim hene Sisak nkyɛn na ɔtena Misraim kosii sɛ Salomo wuiɛ na Salomo ho nsɛm nkaeɛ ne deɛ ɔyɔɔyɛ nyinaa ne ne nyansa no wantwerɛ no Salomo ho nsɛm nwoma no mu anaa na Salomo didii hene Yerusalem Israel nyinaa soɔ yɛ mfirinhyia 40 na Salomo ne n'agyanom kɔdae na osie no n'agya David kuro mu na ne ba Rehabiam bedii nadeɛ Ahemfo nwoma edi kan ti 12 na Rehabiam simu kɔɔ Sekem na Sekem na Israel nyinaa ba sɛ wɔrebesi ne hene na Nebat ba Yerobiam tiiɛ no ɔno deɛ na ɔda so wɔ Misraim a odwane firi ɔhene Salomo anim kɔɔ hɔ no na ɔte Misraim na wɔsoma ma wɔkɔhyia no bae na Yerobiam ne Israel asafo nyinaa bae na ɔbɛka kyerɛɛ Rehabiam sɛ wagya ma yɛn konnua yɛduru na wo deɛ afei yi wagya ɔsom denden ne ne konnua duruduru a ɔde too yɛn suo no so ma no nyɛ hare na yɛn som wo na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ monkɔ na nansa mo nsamra me nkyɛn na ɔman no kɔe na ɔhene Rehabiam ne mpanimfo a n'agya Salomo da so te aseɛ no na wɔyɛ n'afotufoɔ no tu agyina sɛ ɛfoɔ bɛ na mode tu me na mede mabua ɔman yi na wɔka kyerɛɛ no sɛ ɛnnɛ woyɛ akoa ma ɔman yi na wosom wɔn na wobua wɔn na woka wɔn asɛmpa a ɛne ɔbɛyɛ wo nkoa nna nyinaa na wogya mpanimfoɔ fo a wotuu no na wɔne mmɔfra a wɔne no nyiniɛ a wɔyɛ n'afotufoɔ no kotu agyina na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ ɛfoɔ bɛ na mo nso mutuo na yɛde abua ɔman yi a ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ yikonnua wagya de too yɛn nkɔnsoɔ no so ma no nyɛ hare no na mmɔfra a wɔne no nyiniɛ no ka kyerɛɛ no sɛ sei na ka kyerɛ ɔman yi a ɔbɛka kyerɛɛ wo sɛ wagya ma yɛn konnua yɛduru na wo deɛ yɛ no hare ma yɛn no sei na ka kyerɛ wɔn mekɔkorɔmɔto so sene magya asene na afei magya de konnua duruduro soaa mo na me deɛ mɛto mo konnua no so magya de mpire na hwee mo na me deɛ mede anyanyankyerɛ na ɛbɛhwe mo na Yerobiam ne ɔman no nyinaa baa Rehabiam nkyɛn da ɛtɔ so 3 no sɛdeɛ ɔhene kaeɛ sɛ da ɛtɔ so 3 no monsan mmra me nkyɛn no na ɔhene de asɛm denden buaa ɔman no na ogya mpanimfoɔ no fo a wotuu no wɔka kyerɛɛ wɔn sɛdeɛ mmɔfra no tuu no foɔ no sɛ mɛgya ama mo konnua yɛduru na me deɛ mɛto mo konnua no so mɛgya de mpire na hwee mo na me deɛ mede anyanyankyerɛ na ɛbɛhwe mo na ɔhene ntie ɔman no efiri sɛ Awurade na ɔdanee no saa sɛ ɔbɛma n'asɛm a Awurade nam Siloni ahia so ka kyerɛɛ Nebat ba Yerobiam no atim na Israel nyinaa hunu sɛ ɔhene antie wɔn no ɔman no buaa ɔhene sɛ
kyɛfa bɛn na yɛwɔ no Dawid mu, nanso yɛni agyapadeɛ bi Isai ba no mu. Monkɔ mo fie, Israel, afei, Dawid, hwɛ wara wo fie. Ɛna Israel sii mu kɔɔ wɔn afie, na Israelfo a wɔtete Yuda nkurom no deɛ, Rehabeam di wɔn so hene, na ɔhene Rehabeam somaa Adoram a odi adwuma toɔ soɔ no, na Israel nyinaa sii no aboɔ maa no tɔe. Ɛna ɔhene Rehabeam yɛɛ ntɛm sii teaseɛnam mu sɛ ɔredwane aba Yerusalem. Israel wae firi Dawid fie ho de besi nnɛ. Na Israel nyinaa tee sɛ Yerobeam asane aba no, ɔsoma ma okohyia no baa asafo no mu, na wosi no Israel nyinaa so hene. Obiara ni hɔ a odii Dawid fie akyiri sɛ Yuda abusuakuo nko. Na Rehabeam duru Yerusalem no, ɔboaboa Yuda fie nyinaa ne Benyamin abusuakuo ano, nnipa a wɔyi wɔn a wotu sa 180,000 sɛ wɔne Israel fie rekɔko. Na wadane ahenni no ama Salomo ba Rehabeam. Na Nyankopɔn asɛm baa Nyankopɔn nipa Semaia nkyɛn sɛ, ka kyerɛ Salomo ba Rehabeam, Yuda hene, ne Yuda ne Benyamin fie nyinaa ne ɔman no nkaeɛ sɛ Awurade sie ni. Momforo nkɔ na mo ne mo nuanom Israel nkɔko. Monsane nkɔ mo fie, na me na asɛm yi firi me. Na wotie Awurade asɛm no, na wɔsane kɔe sɛdeɛ Awurade asɛm no seɛ no. Na Yerobeam kyekyere Sekem Efraim bepɔ so tenaa mu, na ofiri hɔ kɔkyekyere Penuel. Na Yerobeam se n'akoma mu sɛ, afei na ahenni no bɛsane akɔ Dawid fie. Sɛ ɔman yi foro kɔbɔ afɔdeɛ Awurade fie Yerusalem a, ɛnea ɔman yi akoma bɛdane akɔ wɔn wura Rehabeam, Yuda hene nkyɛn, na wakume, na wasane akɔ Yuda hene Rehabeam nkyɛn. Na ɔhene no tu agyina, na ɔyɛ osika nantwiema 2, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, mo aforo akɔ Yerusalem biara, Israel. Hwɛ, wo Nyankopɔn a wɔde wo firi Misrim bae nie. Na ɔde biako kosii Betel, na ɔde biako nso kosii Dan. Na asɛm yi danee bɔne, na ɔman no kɔɔ biako yɛ anim wɔ Dan, ne biako no nso anim wɔ Betel. Na ɔyɛ ɔsonsommea fie, na ɔde ɔman no nyinaa mu biara a wɔmfiri Lewi mma mu sisi asɔfoɔ. Na Yerobeam hyɛɛ dapɔna bosome a ɛtɔ so 8 mu. Bosome no da ɛtɔ so 15 so, sɛ dapɔna a wodi Yuda no, na ɔbɔ afɔdeɛ afɔrebukyia no so. Saa na ɔyɔɔ no Betel, ɔbɔ afɔdeɛ maa nantwie ma a ɔyɔɔeɛ no, na ɔde sonsommea a ɔyɔɔeɛ no asɔfoɔ duaa Betel. Na ɔbɔ afɔdeɛ afɔrebukyia a ɔyɔɔ no Betel no so. Bosome a ɛtɔ so 8 da ɛtɔ so 15 no so, bosome a ɔno nko bɔɔ ne tirim hyɛeɛ no mu, na ɔhyɛɛ dapɔna maa Israelfoɔ no, na ɔbɔ afɔdeɛ afɔrebukyia no so, na ɔhyɛɛ aduhwam. Ahemfo nwoma edi kan, ti 13. Na hwɛ, Nyankopɔn nipa bi firi Yuda nam Awurade asɛm so baa Betel, na Yerobeam gyina afɔrebukyia no ho rebɛhyɛ aduhwam. Na ɔnam Awurade asɛm so teɛ mu tiaa afɔrebukyia no sɛ, afɔrebukyia, afɔrebukyia, sɛ Awurade sie nie, hwɛ, wɔbɛwo ɔba ama Dawid fie a ne din de Yosia. Na wɔso na ɔde sorɔnsorɔmmea asɔfo a wɔhye wo so aduhwam bɛbɔ afɔdeɛ, na wɔahye nnipa no mpe wɔ wo so. Na ɔma sɛnkyerɛnneɛ da no ara sɛ, yei ne sɛnkyerɛnneɛ sɛ Awurade na aka. Hwɛ, afɔrebukyia no bɛpae, na nso a ɛwɔ soɔ no ahwie agu. Na ɔhene tee Nyankopɔn nipa no asɛm a ɔteɛ mu tiaa afɔrebukyia a wɔ Betel no. Yerobeam tenee ne nsa firi afɔrebukyia no so kaa sɛ, monkye no. Na ne nsa a ɔtenee no ne soɔ no sene kyere ban, na wantumi antwe ama ne ho. Na afɔrebukyia no paee, na nso no firi afɔrebukyia no so gui sɛdeɛ sɛnkyerɛnneɛ a Nyankopɔn nipa no de Awurade asɛm kaeɛ no teɛ no. Ɛna ɔhene buasee Nyankopɔn nipa no sɛ, afei pa Awurade wo Nyankopɔn kyɛw na srɛ ma me, na me nsa nsane mma me. Na Nyankopɔn nipa no paa Awurade kyɛw, na ɔhene nsa no sane maa no, na ɛyɛɛ sɛ kane no. Ɛna ɔhene ka kyerɛɛ Nyankopɔn nipa no sɛ, ɛne me nkɔ fie, na kɔdwodwo wo ho, na mɛkyɛ w'adeɛ. Na Nyankopɔn nipa no ka kyerɛɛ ɔhene no sɛ, sɛ wode wo fie fa bɛma me mpo a, me ne wo renkɔ, na merenni aduane, nso merennom nsuo ha yi. Ɛfiri sɛ, wɔde Awurade asɛm hyɛɛ me sɛ, nni aduane na nnom nsuo, na nsa ne mfa ɔkwan a
wonam so kɔɔeɛ no so. Na ɔfa ɔkwan foforɔ so, na wansane amfa ɔkwan a ɔnam so kɔɔ Betel no so. Enso na odiyifo akɔkora bi te Betel, na ne mma kɔkaa no ne yɔeɛ a Nyankopɔn nipa no bɛyɔɔ no Betel da no. Nsɛm a ɔkaa ɔhene no nso, ɔkɔka kyerɛɛ wɔn agya, na wɔn agya no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɔkwan bɛn so na ɔfaeɛ? Na ne mma no hunu ɔkwan a Nyankopɔn nipa a ofiri Yuda baeɛ no faa soɔ, na ɔka kyerɛɛ ne mma sɛ, monhyehyɛ afunumu no ma me. Na wɔhyehyɛ afunumu no maa no, na ɔtenaa so, na wosii mu tii Nyankopɔn nipa no, na ɔkɔtoo no sɛ wɔte dupɔn kɛseɛ no aseɛ, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, wo ne Nyankopɔn nipa a ofiri Yuda baeɛ no. Na ɔse, mene no. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɛne me nkɔ fie na kɔdidi. Na ɔse, mentumi ne wɔn sane, na me ne wɔn nkɔ. Nso merennidi, na me ne wo rennum nsuo ɛha yi. Na wɔnam Awurade asɛm so see me sɛ, nni aduane, na nnom nsuo hɔ, nsa mfa ɔkwan a wɔnam so kɔɔeɛ no so. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, me nso meyɛ odiyifoɔ sɛ wo, na ɔbɔfoɔ bi nam Awurade asɛm so aka akyerɛ me sɛ, kɔsan no na ɔne wo mmra wo fie, na wɔmmɛdi aduane na ɔnom nsuo. Nanso atorɔ na odi kyerɛɛ no, ɛna ɔne no saneeɛ na okodidii ne fie na ɔnom nsuo. Na wɔte pono ho no, Awurade asɛm baa odiyifo a ɔkɔsanee no baeɛ no nkyɛn. Na ɔteɛ mu kyerɛɛ Nyankopɔn nipa a ofiri Yuda baeɛ no sɛ, Awurade sie nie, ɛnam sɛ woate Awurade anom asɛm ho atua na woanni mmara asɛm a Awurade wo Nyankopɔn hyɛɛ woɔ no soɔ. Na wasane abɛdidi na wanom nsuo faako a ɔka kyerɛɛ wo sɛ nnidi na anom nsuo no nti, wo funu renkɔ w'agyanom da mu. Na odidii na ɔnom nsuo wieeɛ no, ɔhyehyɛ afunumu no ma odiyifo a ɔkɔsanee no baeɛ no, na ɔkɔe. Na gyata hunu no ɔkwan no mu, na wokum no. Na ne funu no da ɔkwan no mu, na afunumu no gyina nkyɛn, na gyata no nso gyina efunu no ho. Na hwɛ, na nnipa retwam, na wohunu efunu a ɛda ɔkwan no mu ne gyata a ogyina efunu no ho no. Na ɔkɔkɔkaa no kura a odiyifo akɔkora no ti mu no mu. Na odiyifo a ɔkɔsanee no firi ɔkwan no soɔ no teeɛ no, ɔkaa sɛ, Nyankopɔn nipa a wɔte Awurade anom asɛm ho atua no ne no. Na Awurade do no ama gyata no ama no atete ne mu aku no. Sɛ Awurade asɛm a wɔka kyerɛɛ no no teɛ no. Na ɔka kyerɛɛ ne mma sɛ, monhyehyɛ afunumu no ma me. Na wɔhyehyɛɛ no, na ɔkɔkɔhunu efunu no sɛ ɛda ɔkwan no mu. Na afunumu no gyata no gyinagyina efunu no ho. Gyata no ni efunu no, na ɔmo buu afunumu no nso. Na odiyifo no maa Nyankopɔn nipa no funu no soɔ de ne sanee. Na odiyifo akɔkora no de ne kɔɔ ne kuro mu, sɛ ɔrekogyam no na wasie no. Na ɔde ne funu no too ne da mu, na wogyam no sɛ, due, me nua. Na wowie no sie no, ɔka kyerɛ ne mma sɛ, sɛ miwu a, munsie me ɛda a wasie Nyankopɔn nipa no mu no mu. Momfa me nnompe nto ne nnompe ho. Na asɛm a ɔnam Awurade asɛm so teɛ mu tie afɔrebɔkye a ɛwɔ Betel no, ne sonsommea afie a ɛwɔ Samaria nkurom no nyinaa ɛbɛba mu ampa. Asɛm yi akyiri no, Yerobiam ansane amfiri ne kwammɔne so. Na ɔsane faa ɔman no mu baabiara nnipa sisii sonsommea asɔfoɔ. Obiara ɔpɛ no, ɔde asɔfodeɛ hyɛ ne nsa ma ɔyɛ sonsommea asɔfoɔ no bi. Na asɛm yi danee Yerobiam fie bɔne a wɔdwerɛ wɔn na wɔsɛe wɔn firi asase ani. Ahemfo nwoma edi kan, ti 14. Ɛberɛ no mu no, Yerobiam ba Abia yaree, na Yerobiam ka kyerɛɛ ne yere sɛ, sɔre sakyera wo ho, na wɔanhunu sɛ wo ne Yerobiam yere, na kɔ Silo. Hwɛ, ɛhɔ na odiyifoɔ Ahia wɔ, ɔno na ɔka kyerɛ me sɛ medi ɔman yi so hene. Na fa paano du ne tatere ne ɛwoɔ pɔre kura wo nsam, na kɔ ne nkyɛn, ɔno na ɔbɛka wo deɛ ɛbɛyɛ abɔfra yi. Na Yerobiam yere no yɔɔ saa, na osii mu kɔɔ Silo, na oduru Ahia fie. Enso na Ahia nhunu adeɛ, na akorabɔ nti n'ani ayɛ kusuu. Na Awurade ka kyerɛ Ahia sɛ, hwɛ, Yerobiam yere reba bebisa wɔ hɔ asɛm ne ba ho, efiri sɛ ɔyare. Sɛɛ ne sɛɛ na ka kyerɛ no, efiri sɛ ɔba a ɔbɛsakyera ne ho ayɛ sɛ obi foforo.
na Ahia tee ne nan ase sɛ ɔreba ɛpono ano no, ɔkaa sɛ, Yerobiam yere, bra, adɛn nti na woasakyerɛ wo ho ayɛ sɛ obi? Na me deɛ, wɔde asɛm denden asoma me wo nkyɛn. Kɔka kyerɛ Yerobiam sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Esiane sɛ memaa wo so wo man no mu, na misii wo me man Israel so panin. Na metee ahenni no mefiri Dawid fie de maa wo. Nanso woanyɛ sɛ m'akoa Dawid a odii me mmara nsɛm soɔ, na wɔde n'akoma nyinaa dii m'akyiri, sɛ ɔbɛyɛ deɛ ɛtene m'ani soɔ no nko. Na wɔyɛ bɔne asene wɔn a wodii w'anim nyinaa, na wakɔ akɔyɛ anyame foforɔ ne ahoni a waguo sɛ wɔde rehuru me bo, na wato me atwene w'akyi nti. Hwɛ, mede bɔne bɛba Yerobiam fie so, na matwa Yerobiam fie barima biara ne Israel mu akoa ne ɔdehyeɛ atwene. Na mapra madi Yerobiam fie akyi sɛdeɛ obi pra fi kosi sɛ ɛsa. Yerobiam ni a obewu kuro mu no, akraman na ebedi ne nam. Na deɛ obewu wura mu no, ewiem nnomaa na ebedi ne nam. Na Awurade na aka. Na wo deɛ, sɔre kɔ wo fie, na wo nan si kuro no mu ara pa a abofra no bewu. Na Israel nyinaa begyam no na wasie no, na ɔno nko ne Yerobiam deɛ a ɔbɛkɔ ɛda mu, efiri sɛ ɔno mu na wahunu ade pa bi Awurade Israel Nyankopɔn fam, Yerobiam fie. Na Awurade bɛma ɔhene so, Israel so a wobetwa Yerobiam fie atwene. Ɛda no nie, na ɛdeɛn na aba yi? Na Awurade bɛbɔ Israel sɛdeɛ demire woso nsuo mu, na watutu Israel firi asase pa a ɔde maa wɔn agyanom yi so, na wabɔ wɔn apete akɔ asuogya. Esiane sɛ wayɔ wɔn asra nnua de ahuru Awurade bo. Na Yerobiam bɔne a ɔyɛɛ na wɔde maa Israel yɛɛ bɔne no nti, obegyaa Israel mu ama. Na Yerobiam yere no sɔre si mu kɔɔ Tirsa. Na woduru ɛdan no aponnwa ase deɛ soɔ no, abɔfra no wui. Na wosiee no, na Israel nyinaa gyam no, sɛdeɛ Awurade asɛm a ɔnam n'akoa odiyifoɔ Ahia so kae no teɛ no. Na Yerobiam ho nsɛm nkaeɛ, sɛdeɛ odi ako ne sɛdeɛ odi ne hene faeɛ no, hwɛ, watwerɛ no Israel ahemfo beresosɛm nwoma no mu. Na Yerobiam de dii hene yɛ mfe 22, na ɔne n'agyanom kɔdae, na ne ba Nadab bedii n'adeɛ. Na Salomo ba Rehabiam dii hene Yuda. Na Rehabiam adi mfirinhyia 42 na obedii hene, na ɔde hene mfirinhyia 17. Yerusalem kura Awurade fa firi Israel musuakuo nyinaa mu, sɛ ɔde ne din bɛto hɔ no mu. Na ne nadin de Nama ɔyɛ Amonni. Na Yuda yɛ Awurade ani so bɔne, na ɔde ne nkontwe tia no sene deɛ wɔn agyanom de wɔn bɔne a wɔyɛɔyɛ no tia no no. Na wɔn nso yoyɔɔ sonsonmmea ne adum ne abosompɔn kokoɔ sorɔnsoro nyinaa so, ne nnua frɔmfrɔm nyinaa se fae. Na mmani nwamanfoɔ nso wɔ asase no so. Wɔyɛ sɛdeɛ amanaman a Awurade tuu wɔn firi Israelfoɔ anim no akyiwadeɛ nyinaa teɛ. Na ɔhene Rehabiam afe a ɛtɔ so 5 soɔ no, Misraimhene Sisak foro baa Yerusalem so. Na ɔfa Awurade fie akoradeɛ ne ahemfie akoradeɛ, ɔfa ne nyinaa kɔe. Na ɔfa sika akyɛm a Salomo yɔɔeɛ no nso nyinaa. Na ɔhene Rehabiam yɔɔ kɔbere akyɛm sisi anan mu. Na ɔde hyɛ Amerikatufoɔ a wɔhwɛ ahemfie pono ano no so asafohene nsa. Na da biara a ɔhene rekɔ Awurade fie no, Amerikatufoɔ no susɔ mu, na ɔde sane besie Amerikatufoɔ pie mu. Na Rehabiam ho nsɛm nkaeɛ ne deɛ ɔyɔeɛ no nyinaa, wɔantwerɛ no Yuda ahemfo beresesɛm nwoma no mu. Na akodie da Rehabiam ne Yerobiam ntam daa. Na Rehabiam ne n'agyanom kɔdae, na osie no n'agyanom nkyɛn, Dawid kuro mu. Na ne nadin de Nama ɔyɛ Amonni, na ne ba Abiam bedii n'adeɛ. Ahemfo nwoma edi kan, ti 15. Na Nebat ba ɔhene Yerobiam afe a ɛtɔ so 18 mu, na Abiam bedii Yuda so hene. Mfie 3 na odii hene Yerusalem. Na ne nadin ne Maaka ɔyɛ Abisalom baba, na ɔnante n'agya bɔne a ɔyɛ dii n'anim nyinaa mu. Na n'akoma animu Awurade ne Nyankopɔn ho, sɛ n'agya Dawid akoma.
na David nti na Awurade ne Nyankopɔn maa no kanea Yerusalem so ɔbɛma ne ba so asi n'akyire na ama Yerusalem agyina ɛfiri sɛ David yɛ ɔde ɛtene Awurade ani so na wamane amfiri biribiara a wɔhyɛɛ no ho ne nkwanna nyinaa gye Hetini Uria asɛm no nkumu na akodie da Rehabiam ne Yerobiam ntam ne nkwanna nyinaa na Abiam ho nsɛm kaeɛ de deɛ ɔyɛɛ nyinaa wantwɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu na akodie da Abiam ne Yerobiam ntam na Abiam ne n'agyanom kɔdae na osie no David kurom mu na ne ba Asa bedi n'adeɛ na Israel hene Yerobiam afe ɛtɔ so 20 soɔ na Asa bedi Yuda so hene na odi hene mfirinhyia 22 Yerusalem na ne nadin ne Maaka ɔyɛ Abisalom baba na Asa yɛ ɔde ɛtene Awurade ani so sɛ n'agya David na otutu nwamanfo no firi asase no so na oyiyi ahonini a n'agyanom yɔe no nyinaa na ne na Maaka nso otu no firi ahemadie so ɛfiri sɛ ɔyɔ ohoni bi ma Asera na Asa twa ne honi no kɔhyee no Kidron subonhwa mu na sonsommea no deɛ wɔanyi nanso Asa koma di mu Awurade ho ne na nyinaa na ɔde n'agya kronkronneɛ ne ɔno ara na kronkronneɛ ba Awurade fie dwetɛ ne sika ne nnwinneɛ na akodie da Asa ne Israel hene Baasa ntam wɔ na nyinaa na Israel hene Baasa foro baa Yuda so na ɔbɛkyekyere Rama sɛ ɔremma obi ne Yuda hene Asa nkyɛn ahyɛmfire ɛna Asa faa dwetɛ ne sika a ɛka Awurade fie akoradeɛ ne wɔhene fie akoradeɛ mu de hyɛɛ ne nkoansa na wɔhene Asa de somaa wɔn ma wɔkɔ Hision ba Tabrimon ba Siria hene Ben-Hadad a ɔte Damasko nkyɛn sɛ apam da me ne wo ntam ne m'agya ne w'agya ntam hwɛ mabrɛ dwetɛ ne sika ayɛyɛdeɛ na bra bɛbubu wo ne Israel hene Baasa apam no mu na ɔmfiri me so nkɔ na Ben-Hadad tie ɔhene Asa na ɔsoma asafohene a ɔwɔ no tie Israel nkuro na ɔbɔ Iyon ne Dan ne Abel Bet-Maka ne Kenorot nyinaa ne Naftali asase nyinaa na Baasa teeɛ no ogyae Rama kyekyere na ɔkɔtena Tirsa ɛna ɔhene Asa ma wɔpae no Yuda nyinaa wɔanyi obiara amfiri mu na ɔkɔsoaa Rama aboɔ ne nnua a Baasa de kyekyereɛ no na ɔhene Asa de kyekyere Geba Benyamin ne Mispa na Asa ho nsɛm nyinaa nkaeɛ ne ne mmaninnie nyinaa ne de ɔyɔɔyɛ nyinaa ne nkuro a ɔkyekyereɛ wantwerɛ no Yuda ahemfo beresesɛm nwoma no mu nanso ne nkɔkorabere mu no ɔyaree ne nan na Asa ne n'agyanom kɔdae na osie no n'agyanom nkyɛn n'agya David kuro mu na ne ba Yosafat bedii n'adeɛ na Yerobiam ba Nadab bedii Israel so hene Yuda hene Asa fe a etia mmienu mu na odi Israel so hene mfie mmienu na ɔyɛ Awurade ani so bɔne na ɔnante n'agya kwan ne ne bɔne a ɔde maa Israel yɛɛ bɔne no mu na Ahia ba Baasa ofiri Isaka fie no pam ne tiri so na Baasa bɔ no wɔ Gibeton a ɛyɛ Filistifoɔ dea hɔ nso na Nadab ne Israel nyinaa retua Gibeton na Baasa kum no Yuda hene Asa afe ɛtɔ so mmiɛnsa mu na odi n'adeɛ na obedi hene no ɔbɔ Yerobiam fie nyinaa wɔanya obiara ɔhome amma Yerobiam de kosii sɛ ɔsɛe no sɛ Awurade asɛm a ɔnam n'akoa Siloni Ahia so kaeɛ wɔ Yerobiam bɔne a ɔyɛɛyɛ na ɔde maa Israel yɛɛ bɔne no ne abohuru a ɔde huruu Awurade Israel Nyankopɔn boɔ no nti na Nadab ho nsɛm kaeɛ ne deɛ ɔyɔɔyɛ nyinaa wantwerɛ no Israel ahemfo beresesɛm nwoma no mu na akodie da Asa ne Israel hene Baasa ntam wɔn na nyinaa Yuda hene Asa afe ɛtɔ so mmiɛnsa mu na Ahia ba Baasa bedii Israel nyinaa so hene Tirsa mfe 24 na ɔyɛ Awurade ani so bɔne na ɔnante Yerobiam kwan ne ne bɔne a ɔde maa Israel yɛɛ bɔne no mu Ahemfo nwoma edi kan ti 16 na Awurade asɛm baa Hanani ba Yehu nkyɛn tia Baasa sɛ esiane sɛ mama wo so afiri mfuturo mu na mɛsi wo me man Israel so panin na wafa Yerobiam kwan soɔ na wama me man Israel ayɛ bɔne ama wɔde wɔn bɔne ahuru me bu yi nti hwɛ
merepra Baasa ne ne fie akɔ, na mɛyɛ wo fie sɛ Nabat ba Yeroboam fie. Baasa ani a wobɛwu kuro mu no, akraman na ebedi ne nam, na ne bere bi a wobɛwu wura mu no, ewiem nnomaa na ebedi ne nam. Ne Baasa ho nsɛm kayɛ ne deɛ ɔyɔɔyɛ ne ne maninie wantwɛ no Israel ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na Baasa ne n'agyanom kɔdae na osie no Tirsa, na ne ba Ela bedii n'adeɛ. Nanso Awurade asɛm nam Hanani ba odiyifoɔ Yehu so ba tia Baasa ne ne fie. Bɔne a ɔyɛɛ no Awurade ani soɔ nyinaa, so ɔde ne nsa ano adwuma yɛɛ sɛ Yeroboam fie no huru ne boɔ ne kum a okum no ho. Yudahene Asa afe a ɛtɔ so 26 mu na Baasa ba Ela bedii hene Tirsa mfeɛ 2. Na n'akoa Simri ne nteaseɛ na mfa so safohene pam ne tiri so. Na ɔwɔ Tirsa anom nsa bo wɔ Asa odi ahemfi a ɛwɔ Tirsa no soɔ no fie. Na Simri kɔɔ mu kɔbɔɔ no kum no. Yudahene Asa afe a ɛtɔ so 29 mu na odii n'adeɛ. Na obedii hene na wɔtena ahennwa so ara pɛ no, okum Baasa fie nyinaa, obusuani o, adamfo o, wɔanya ɔbarima biara ama no. Na Simri sɛee Baasa fie nyinaa sɛ Awurade asɛm a ɔnam odiyifoɔ Yehu so ka tia Baasa. Wɔ Baasa bɔne nyinaa ne ne ba Ela bɔne a wɔyeyɛeɛ, na ɔde maa Israel yɛɛ bɔne, so ɔde wɔn ahuhudeɛ huru Awurade Israel Nyankopɔn boɔ no ho. Na Ela ho nsɛm kaeɛ ne deɛ ɔyɔɔyɛ nyinaa, wantwɛ no Israel ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Yudahene Asa afe a ɛtɔ so 29 mu na Simri bedii hene 9 Tirsa. Na ɔman no akyere Gibeton a ɛyɛ Filistifoɔ deɛ no ho nsraban. Na ɔman a wɔwɔ nsɛm no tee sɛ Simri akɔ apam na wakum ɔhene no, Israel nyinaa de ɔsahene Omri si Israel so hene da no ara nsaban no mu. Na Omri firi Gibeton foro bae, na Israel nyinaa ka ne ho, na obetua Tirsa. Na Simri hunu sɛ wagye kuro no, ɔkɔ ahemfi aban mu, na ɔde ogya hye ahemfie no gu ne ho so, na owui. Ne bɔne a ɔyɛɛyɛ, sɛ ɔyɛɛ Awurade ani so bɔne, sɛ ɔnantee Yeroboam kwan soɔ, ne bɔne a ɔyɛɛyɛ de maa Israel yɛɛ bɔne no mu nti. Na Simri ho nsɛm nkayɛ ne n'apam a ɔkɔɔeɛ no, wantwerɛ no Israel ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Ɛno na Israel man mu paepae afaafa 2. Ɔman no fa di Ginat ba Timni akyiri, so obesi no hene. Na ɔfa nso di Omri akyire. Na ɔman a wodii Omri akyire no yɛ dene sene ɔman a wodii Ginat ba Timni akyire. Na Timni wui na Omri di hene. Yudahene Asa afe a ɛtɔ so 32 mu na Omri bedi Israel so hene mfeɛ 12. Odi hene Tirsa mfeɛ 6, na ɔkɔtɔɔ Samaria bepɔ, Silmer hɔ, ma dwetɛ dwetikɛseɛ 2, na ɔkyekyeree bepɔ no so kuro, na ɔde bepɔ no wura Silmer din to kuro a ɔkyekyeree ne din Samaria. Na Omri yɛ Awurade ani so bɔne, na ɔyɛ bɔne sene wɔn a wodii n'anim nyinaa. Na ɔfaa Nabat ba Yeroboam kwan nyinaa ne bɔne a ɔde maa Israel yɛɛ bɔne no so. So ɔde wɔn ahuhudeɛ behuru Awurade Israel Nyankopɔn no boɔ. Na Omri ho nsɛm kaeɛ, deɛ ɔyɔɔyɛ ne manini a ɔyɔɔyɛ, wantwerɛ no Israel ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na Omri ne n'agyanom kɔdae, na osie no Samaria, na ne ba Ahab bedii n'adeɛ. Na Omri ba Ahab bedii Israel so hene, Yudahene Asa afe a ɛtɔ so 38 mu. Na Omri ba Ahab di Israel so hene Samaria mfirinhyia 22. Na Omri ba Ahab yɛ Awurade ani so bɔne sene wɔne a wodii n'anim nyinaa. Na ɛyɛ harema ne sɛ ɔbɛnante Nebat ba Yeroboam bɔne mu. Na ɔkɔfaa Sidonfoɔ hene Edbar baba Isabel waree. Na ɔkɔkɔsom Baal na ɔsɔree no. Na wosi afɔrebukyia ma Baal wɔ Baal fie a osii no Samaria. Na Ahab yɛ Asiria nnua. Na Ahab yɛ bi ka ho sɛ ɔde behuru Awurade Israel Nyankopɔn bo, asene Israel ahemfo a wodii n'anim nyinaa. Ne nna mu na Betel-ni Hiel kyekyeree Yeriko. Na bakan Abiram na ɔde ne too fapem. Na ne bakuma Segub na ɔde ne sisii ano apono,
sɛdeɛ Awurade asɛm a ɔnan Nun ba Yosua so kaeɛ no teɛ. Ahemfo nwoma edi kan ti donson. Na Tisbini Elia ofiri Gilead atubrafoɔ mu ka kyerɛ Ahab sɛ Awurade Israel Nyankopɔn a migyina n'anim te aseɛ yi, obosuo anaa osuo rentɔ mfie yi mu, gye sɛ ɛnam m'asɛm so. Na Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ, firi ha kɔ, na da ne ho kɔ apueɛ, na kɔhunta asuo Kerit a ɛwɔ Yordan anim no ho, na wobɛnom asuo no mu nsuo, na mahyɛ ahenni sɛ ɔnhwɛ wo wɔ hɔ. Na osi mu kɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade asɛm no teɛ, na ɔkɔkɔtena asuo Kerit a ɛwɔ Yordan anim no ho. Na ahenni brɛ no paano ne nam anɔpa, ne paano ne nam anwummerɛ, na ɔnom asuo no mu nsuo bi. Na ɛbaa sɛ nna bi akyiri no, asuo no wee, ɛfiri sɛ osuo antɔ asase no so. Na Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ, sɔre kɔ Sarefat a ɛyɛ Sidonfoɔ deɛ no, na kɔtena hɔ, na hwɛ, mahyɛ ɔbɛyɛ kunafoɔ bi wɔ hɔ sɛ wɔnhwɛ wo. Na ɔsɔre kɔɔ Sarefat, na oduruu kuro no pono ano no, na hwɛ, ɔbɛyɛ kunafoɔ no wɔ hɔ repɛ maboa, na ɔfrɛɛ no sɛ, mesrɛ wo, kɔsɛ nsuo kakra gu biribi mu brɛ me, na menom. Na ɔrekɔ akɔsa no, ɔbɔn no sɛ, mesrɛ wo, fa paano afono ma kura wo nsɛm brɛ me. Na ɔse, sɛ Awurade wo Nyankopɔn te aseɛ yi, atodeɛ biara ni me nsɛm, gye asikyiresiam nsam a ɛwɔ kuruwa mu ne ngo kakra a ɛwɔ pɔre mu. Na hwɛ, merepɛ mabaa mmienu bi makɔto, na me ne me ba adi na yɛawu. Na Elia ka kyerɛɛ no sɛ, nsuro, kɔyɛ sɛdeɛ waka no, na kɔfa bi yɛ ɔfam ketewa bi nso ma me kane, na fafiri brɛ me, na ɛno akyiri no, yɛwo ne wo ba deɛ. Na sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, asikyiresiam kuruwa no so renhwan, na ngo pɔre no so rente, de bɛkɔ akɔsi da a Awurade bɛma osuo atɔ agu asase soɔ. Na ɔkɔkɔyɛɛ sɛdeɛ Elia ka kyerɛɛ no, na odii ɔne ne ɔbaa no ne ne fie nna pii. Na asikyiresiam kuruwa no so anhwan, na ngo pɔre no so ante, sɛdeɛ Awurade asɛm a ɔnam Elia so kaeɛ no teɛ no. Na nsɛm yi akyiri no, ɔbaa fie wura ne babarima yaree, na ne yare no mu yɛɛ den pii kosii sɛ ahome biara anka ne mu. Na ɔbaa no ka kyerɛɛ Elia sɛ, wo Nyankopɔn nipa, ɛdeɛ na me ne wo wɔyɔ? Wobaa me nkyɛn sɛ wode bɛma wakaa me bɔne na waku me ba. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, fa wo ba no brɛ me. Na ɔgye ne firi ne kukom de no kɔɔ abansoro pie a ɔte mu no mu, na ɔde no kɔtoo ne mpa so, na ɔteɛ mu frɛ Awurade sɛ, Awurade me Nyankopɔn, ɔbɛyɛ kunafoɔ yi nso a mabɛsoɛ no nkyɛn yi, wode musuo reba ne so, sɛ worekum ne ba yi. Na ɔtenee ne mu butu abɔfra no so mprɛnsa, na ɔteɛ mu frɛ Awurade sɛ, Awurade me Nyankopɔn, ma abɔfra yi kra nsane mmra ne mu. Na Awurade te Elia nne, na abɔfra no kra sane baa ne mu, na onya nkwa. Na Elia fa abɔfra no de no sane firi abansoro pie mu baa ɛdan no mu, na ɔde ne brɛɛ ne na. Na Elia se, hwɛ, ɔbaa nya nkwa. Na ɔbaa no ka kyerɛɛ Elia sɛ, afei yei na mede mahu sɛ Nyankopɔn nipa ne wo, na Awurade asɛm a ɛwɔ w'anum yɛ nokorɛ. Ahemfo nwoma edi kan ti dunwɔtwe. Na nna pii akyiri no, afe ɛtɔ so mmiɛnsa mu no, Awurade asɛm baa Elia nkyɛn sɛ, fa ho kɔkyerɛ Ahab, na mɛma osuo atɔ asase so. Na Elia sii mu kɔɔ sɛ ɔde ne ho rekɔkyerɛ Ahab, nso na ɛkɔm a emu yɛ den aba Samaria. Na Ahab frɛɛ Obadia a odi ne fie soɔ, nso Obadia deɛ na osuro Awurade sɛ, na ɛbaa sɛ Isabel retwitwa Awurade adiyifoɔ aguo no, Obadia faa Awurade adiyifoɔ 100, na ɔde wɔn aduonum kosiesie ɔbodan mu, na ɔde aduane ne nsuo hwɛɛ wɔn. Na Ahab ka kyerɛɛ Obadia sɛ, kokyini asase no so, nsuo aniwa nyina ne nsubonhwa nyinaa ho, ebi ebenya wura de agye apɔnkɔ ne mfunumu pɔnkɔ no bi nkwa ne anhwere mmoa no. Na wɔkyɛ asase no mu fae sɛ wɔrekyini so. Ahab nko faa ɔkwan biako so, na Obadia nko nso faa ɔkwan biako soɔ. Na Obadia wɔ ɔkwan no soɔ no, hwɛ, Elia no ne behyiae na ohunu no, na ɔde n'anim butuu fam kaa sɛ, me wura Elia nie.
na ɔka kyerɛɛ no sɛ, minie, kɔka kyerɛ wura sɛ Elia nie. Na ɔkaa sɛ, bɔne bɛn na mayɛ, na wo deɛ, woreyi w'akoa ahyɛ Ahab nsa na wakum yi. Sɛ Awurade Onyankopɔn te ase, ɔman ne ahenni biara ni hɔ a me wura nsoma ma wɔn kɔɔ hɔ nkɔhwehwɛ wo. Na sɛ wɔka kyerɛ no sɛ, wonni hɔ a, ɔmaa n'ahenni no ne ɔman no ɛka ntam sɛ onhunu wo. Na afei, wo ara wo se, kɔka kyerɛ wo wura sɛ, Elia wɔ ha. Na sɛ me deɛ, mefiri wo nkyɛn mekɔ a, Awurade honhom bɛma wo so akɔ baabi a minim. Na sɛ meka me kyerɛ Ahab, na woanhu wo a, obeku me. Na me, w'akoa deɛ, mefiri me mmɔfraase mesuro Awurade. Ɔnkaa deɛ Isbel kum Awurade adiyifoɔ no. Meyɔɔyɛ no nkyerɛɛ me wura, sɛ mefaa Awurade adiyifoɔ mu mmarima wɔ ha. Na mede wɔn aduonum mesiee ɔbodan mu. Na mede aduane ne nsuo mehwɛɛ wɔn no. Na afei, wo deɛ, wo se kɔka kyerɛ wo wura sɛ, Elia nie, na ɔnku me. Na Elia kaa sɛ, sɛ Asafo Awurade a megyina n'anim te aseɛ yi, ɛyɛ dɛn ara a nnɛ mede me ho bɛkyerɛ no. Ɛna Obadia kɔkɔhyia Ahab na ɔka kyerɛɛ no, na Ahab kɔkɔhyia Elia. Na Ahab hunu Elia no, Ahab ka kyerɛɛ no sɛ, wo a woha Israel no nie. Na ɔse, menhae Israel, na mmom wo ne w'agya fie, sɛ moagya Awurade mmara nsɛm, na wakɔdi Baalem akyire. Na afei, soma ma wɔnkɔboaboa Israel nyinaa ano mmrɛ me Kamel bepɔ so, ne Baal adiyifoɔ 450 no, ne Asra adiyifoɔ 400 a wodidi Isabel pono soɔ no. Na Ahab soma ma wɔkɔɔ Israelfoɔ nyinaa mu kɔboaboa adiyifoɔ no ano kɔɔ Kamel bepɔ so. Ɛna Elia twepini ɔman no nyinaa nkyɛn bɛkaa sɛ, da bɛn na mobɛhinhim sɛ mmienu yi tɛm akɔsie? Sɛ Awurade ne Onyankopɔn a, muni n'akyi. Sɛ Baal nso a, muni n'akyi. Na ɔman no ammua no asɛm biara. Na Elia ka kyerɛ ɔman no sɛ, me deɛ, me nko ara me ne Awurade diyifoɔ a waka. Na Baal adiyifoɔ deɛ, wɔyɛ mmarima 450. Na moma wɔn ma yɛn anantwinini 2. Na ma wonyi nantwinini no biako mfa. Na wontwitwa no asinasini. Na wɔmfa ngu nyina so. Na ogya deɛ, wɔmfa ngu aseɛ. Na me nso mesiesie nantwinini biako no. Na mede magu nyina so. Na meremfa ogya me ngu aseɛ. Na mommɔ mo nyame din. Na me nso memmɔ Awurade din. Na onyame a ɔde ogya bɛgye soɔ no, ɔno ne Onyankopɔn. Na ɔman no nyinaa gyee so sɛ, ɔsɛmpa. Ɛna Elia ka kyerɛɛ Baal adiyifoɔ no sɛ, munyi nantwinini biako mfa, na musiesie no kane, na mo deɛ modɔɔso, na mommɔ mo nyame din, na ogya na momfa ngu aseɛ. Na wɔfaa nantwinini a wɔde maa wɔn no, na wosiesie, na wɔbɔɔ Baal din firi anɔpa kosii awigyina sɛ, Baal, gye yɛn so! Baal, gye yɛn so! Baal! Nso wɔante nne biara, na obiara nso anyɛ so. Na ohurihuri twa afɔrebukyia a wɔyɔɛ no ho hyiae. Ne baa sɛ awigyina no, Elia sii wɔn atwetweɛ, na ɔkaa sɛ, momfa ne kɛseɛ mfrɛ na onyame ne no, sɛ sɛ ɔredwene, anaasɛ wafiri adi, anaasɛ ɔnam kwan, ebia wada na wanyane. Na wɔde nne kɛseɛ teateam, na wɔde nkrantɛ ne mpea bobɔɔ wɔn ho akam, sɛdeɛ wɔn amanneɛ teɛ no, kosii sɛ mogya guu wɔn soɔ. Na awigyina twaa mu no, ɔkɔmee kosii sɛ ɛrekɔ aduane afɔrebɔ berɛ soɔ. Nso wɔante nne biara, na obiara nso anyɛ so, na obiara nso antie wɔn. Ɛna Elia ka kyerɛ ɔman no nyinaa sɛ, montwempene me. Na ɔman no nyinaa twepene no, na osiesie Awurade afɔrebukyia a abubuo no. Na Elia tasee aboɔ 12 sɛ Yakob a Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ, Israel ne wo din. Nomma musuakuo no ano sie. Na ɔde aboɔ no si afɔrebukyia Awurade din mu. Na wotwa ɛka a ebedi aba a woguo susu adeɛ 2 afɔrebukyia no ho hyiae. Na ɔhyehyɛɛ nyina no, na otwitwaa nantwinini no asinasin de guu nyina no so kaa sɛ, momfa nsuo nhyehyɛ nhina 9 ama, na mommɛhwie ngu ɔhye afɔdeɛ ne nyina no so. Na ɔkaa sɛ, munyɛ bio. Na wɔyɛ bio. Na ɔkaa sɛ, momma no nyɛ mprɛnsa. Na ɔma no yɛ mprɛnsa. Na nsuo no fefaa afɔrebukyia no ho hyiae. Na ɛka no nso, ɔhyɛ ne nsuo ma.
Na afɔrebɔ bere mu no odiyifo Elia twepini na ɔkaa sɛ, Awurade, Abraham ne Isak ne Israel Nyankopɔn, ne ma wɔnhunu sɛ wo na wo ne Onyankopɔn Israel mu, na me ne wakoa, na wasɛm so na mayɔ adeɛ yi nyinaa. Gye me so, Awurade, gye me so, na ɔman yi nhunu sɛ wo Awurade ne Onyankopɔn, na wo nso wama wɔn akoma asa n'akyiri aba. Ɛna Awurade gye duru bɛhyee ɔhye afɔdeɛ no, ne nyina no, ne aboɔ ne dɔteɛ no, na winsu a ɛwɔ ɛka no mu no, na ɔman no nyinaa hunuiɛ no, wɔde wɔn anim butubutuw fam kaa sɛ, Awurade, ɔno ne Onyankopɔn. Awurade, ɔno ne Onyankopɔn. Na Elia kaa sɛ, monkyere Baal adiyifoɔ no, momma wɔn mu biara mfiri mu mfi. Na wɔkyeree wɔn, na Elia de wɔn sane kɔɔ Kison asuo ho, na okum wɔn wɔ hɔ. Na Elia ka kyerɛɛ Ahab sɛ, foro kɔ kodidi nanom, na mete osu kɛseɛ nka. Na Ahab foro kɔɔ sɛ ɔrekodidi no wanom. Na Elia deɛ, ɔforo kɔɔ Karmel atifi na ɔkotow fam, na ɔde n'anim hyɛɛ ne nkotodwe ntam. Na ɔka kyerɛɛ n'abɔfra sɛ, foro kɔ kɔhwɛ po fam. Na ɔforo kɔhwɛe, na ɔbɛkaa sɛ, hwee ni hɔ. Na ɔse, sane kɔ mprɛnson. Na ɛbaa sɛ deɛ ɛtɔ so nson no, ɔkaa sɛ, hwɛ, mununkum ketewa bi te sɛ onipa nsa resɔre firi pum. Na ɔse, foro kɔka kyerɛ Ahab sɛ, siesie wɔn nteaseɛnam, na sane kɔ na osuo ansi wo kwan. Na ɛbaa sɛ ɛyɛɛ kakra na mununkum ne mframa biri soro tum, na osu kɛseɛ tɔe. Na Ahab nam teaseɛnam mu kɔɔ Yesreel. Na Awurade nsa baa Elia so, na ɔkyekyeree n'asene mu tuu mmirika di Ahab anim de koduruu sɛ wɔrehyɛn Yesreel. Ahemfo nwoma a edi kan ti 19. Na Ahab bɛkaa Isabel deɛ Elia yɔe no nyinaa ne sɛdeɛ okum adiyifo no nyinaa nkrantaa no nyinaa. Na Isabel somaa ɔbɔfoɔ ma no kɔɔ Elia nkyɛn sɛ, sei na Nyame nyɛ me, na sei nso na ɔmfa nka ho, sɛ ɔkyena sɛsɛ na mama okra ayɛ sɛ wɔn mu biako deɛ. Na ohunu saa no, ne nkwanti ɔsɔre kɔe na okoduru Beer-Seba a ɛyɛ Yuda deɛ no, na ogya n'abɔfra no wɔ hɔ. Na ɔno deɛ ɔnante ɛserɛ so da koro kwan na ɔkɔtena asesia bi ase, na ɔsrɛ maa ne ho sɛ anka wongu. Na ɔkaa sɛ, ayɛ yie, afei Awurade, fa me kra, na menyɛ nsene m'agyanom. Na ɔde ne ho too hɔ sesia bi ase, na hwɛ, ɔbɔfoɔ bɛkaa no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, sɔre didi. Na ɔhwɛe, na hwɛ, na ɔfam a wato no nyasrama soɔ ne nsuo kuruwa si n'atifi. Na odidii na ɔnomee, na ɔtɔɔ hɔ dae. Na Awurade bɔfoɔ sane bɛkaa no ne mprenu osuo sɛ, sɔre didi, na ɔkwan no ware papa ma wo. Na ɔsɔre didii na ɔnomee, na ɔnante aduane no ahoɔden mu de koduruu Nyankopɔn bepɔ Horeb ho adaduanan awia ne anadwo. Na oduruu ɔbodan no ho hɔ na ɔsoɛɛ hɔ. Na hwɛ, Awurade asɛm baa ne nkyɛn na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Elia, ɛdeɛn na wowɔ yɛ wɔ ha? Na ɔse, ne nkunu na matwe mama Awurade, Asafo Nyankopɔn, sɛ Israelfoɔ agya wapam, wafɔrebukyia no wadwiridwiri, na wadiyifoɔ nso, wɔde nkrantɛ akuku wɔn, na me nko na maka, na wɔrehwehwɛ me aku me. Na ɔkaa sɛ, Fredi kɔgyina bepɔ no so Awurade anim. Na hwɛ, Awurade twam, na mframa kɛseɛ a ɛyɛ den paapae mmepɔ, na ebubu abotan di Awurade anim. Na ɛnyɛ mframa no mu na Awurade wɔ. Na mframa no akyi na asase wosoɔ, na ɛnyɛ asase wosoɔ no mu na Awurade wɔ. Na asase wosoɔ no akyi no ogya, na ɛnyɛ ogya no mu na Awurade wɔ. Na ogya no akyi na mframa a ɛbɔɔ brɛ bi ne diiɛ. Na ɛbaa sɛ Elia teeɛ no, ɔde ne ngusuo kataa n'anim, na ofiri kogyinaa ɔbodan no ano. Na hwɛ, nne bi baa ne nkyɛn sɛ, Elia, ɛdeɛn na wowɔ yɛ wɔ ha? Na ɔse, ne nkuru na matwe mama Awurade, Asafo Nyankopɔn, sɛ Israelfoɔ agya wapam, wafɔrebukyia no wadwiridwiri, na wadiyifoɔ nso, wɔde nkrantɛ akuku wɔn, na me nko na maka, na wɔrehwehwɛ me aku me. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, kɔ, sane si wo kwan so kɔ Damasko srɛ so, na sɛ wuduru a, sra Hasael ngo si no Siria so hene. Na nim si ba Yehu nso, sra ne ngo si no Israel so hene.
na Safat ba Elisa ofiri Abel Mehora no de sra no si wanem diifo na de obefiri Hese nkrante ano no Yehu bekuno na de obefiri Yehu nkrante ano no Elisa bekuno nanso meja Israel mu nipa mpem nson nkotodwa a enya nkoto ba nyina ne ano a enya mfe na no nyina ena ofiri okoye no kohunu Safat ba Elisa se orifuntum anantwie mpam ho dumienu ne di nanim na ono ne de etoso dumienu no nenam na Elia sene ba ne nkyɛn na ɔto ne ngusu ogu ne so na ogya anantwie no hɔ na otumrika di Elia chi kan sɛ ma me nkɔfe meja ne me naano na me medi wachi na ɔka kyerɛ no sɛ kɔnɛbra na ɛdeɛn na mayɛ woi na ɔsane firi n'akyi kɔfa anantwie mpam ho no kum wɔn na ɔde anantwie no adwumayɔ nnua no noa anam no na ɔde ma nkurɔfoɔ no na wodi na ɔsɔre kɔdi Elia akyi na ɔsom no. Ahemfo nwoma edi kan ti aduonu. Na Syria hene Ben-Hadad boaboa ne dɔm nyinaa no na ahemfo 32 ka ne ho ne apɔnkɔ ne ntease nam na ɔforo ba betua Samaria ne no koe na ɔsoma abɔfoɔ ma wɔba Israel hene Ahab nkyɛn kuro no mu bɛka kyerɛ no sɛ Ben-Hadad sie nie odwetɛ ne osika yɛ me dea na wo yerenom ne wo ma a wɔyɛ no nso wɔyɛ me dea na Israel hene bua sɛ wasɛm no wom miwura ɔhene wo na me ne deɛ mi wo nyinaa wɔwoɔ na ɔbɔfoɔ no sane baabio bɛka sɛ Ben-Hadad sie nie sɛ masoma ama waba wo nkyɛn sɛ odwetɛ ne osika ne wo yerenom ne wo ma fama me no sɛ ɔkyena sɛsɛbrɛ mesoma me nkoa ma wɔba wo nkyɛn a obɛkyere wo fie ne wo nkoa afie na adeɛ biara a ɛyɛ w'ani so fɛ no ɔbɛfa akura wɔn nsɛm de akɔ ɛna Israel hene frɛ asase no so mpanimfoɔ nyinaa sɛ monhwɛ nhunu sɛ bɔne na oyi rehwehwɛ na wasoma ma waba me nkyɛn me yerenom ne me mma ne me dwetɛ ne me sika ho na mankame no na mpanimfoɔ no nyinaa ne ɔman no nyinaa ka kyerɛ no sɛ ntie na mpene nso na ɔka kyerɛ Ben-Hadad abɔfoɔ no sɛ monkɔka nkyerɛ me wura ɔhene sɛ deɛ wubisa wako akane no nyinaa deɛ mɛyɔ na asɛm yi deɛ mentumi mennyɔ na abɔfoɔ no kɔkɔbua no asɛm no na Ben-Hadad soma ma wɔbaa ne nkyɛn sɛ Samaria mfuturo so ɛdɔm a wodi manamo mu yi nyinaa nsa ama sei na ɛnyame nyɛ me na sei nso na wɔmfa nka ho na Israel hene bua sɛ monkɔka sɛ ma deɛ ɔhyɛ akodi ahoahoa no sɛ deɛ ɔyie na baa sɛ ɔte asɛm yi no na ɔne ahemfo no renom nsa asesen mu ɔka kyerɛ ne nkoa sɛ momman mu na ɔbae mu tie kuro no na hwɛ odiyifoɔ betwi pini Israel hene Ahab sɛ Awurade sie nie wohunu asafokuo kɛseɛ yi nyinaa hwɛ mede wɔn merehyɛ wo nsa nnɛ na woahunu sɛ me ne Awurade na Ahab kaa sɛ ɛnam hwan so na ɔse Awurade sie nie ɛnam amansini no mapɔn ma mmeranteɛ no so ɛna ɔkaa sɛ hwan na ɔmfa nkɔbɔ ani na ɔse wo ɛna ɔkan amansini mapɔn ma no mmeranteɛ no na wɔyɛ 232 na wɔakyiri no ɔkan ɔman no nyinaa Israel man nyinaa 7,000 na wofiri adi awikyina na Ben-Hadad anom nsa po wɔ asesen no mu ɔne ne ahemfo 32 a wɔboa no na amansini mapɔn ma no mmeranteɛ no firi adi kane na Ben-Hadad somae na ɔkɔka kyerɛɛ no sɛ mmarima afiri Samaria reba na ɔse sɛ ɔmanwoyɛ so na wofiri adi a monkye wɔn anim no na sɛ ɔko so nso na wofiri adi a monkye wɔn anim no na wɔn deɛ ofiri kuro no mu firi adi amansini mapɔn ma no mmeranteɛ no ne dɔm a wodii wɔn akyire no na wokunkum wɔn maako na Syriafoɔ dwane na Israel tii wɔn na Syria hene Ben-Hadad tena ɔpɔnkɔ so ne apɔnkɔsotefoɔ firi dwane na Israel hene firi adi kunkum apɔnkɔ ne nteaseɛnam no
na ɔde okun kɛseɛ kum Siriafoɔ. Na odiyifoɔ no twepini Israelhene ka kyerɛɛ no sɛ, kɔ na kɔhyɛ wo ho den na hwɛ na hunu deɛ wobɛyɔ, na afeda no Siriafoɔ bɛforo aba wo so. Na Siriahene nkoa ka kyerɛɛ no sɛ, wɔn nyame yɛ mmepɔ nyame, enti na wɔn ho yɛ den sene yɛn no. Na sɛ yɛne wɔn kɔko asaseta so deɛ a, anka yɛn ho renyɛ den sen wɔn anaa. Na yei na yɔ, tutu ahemfo no firi wɔn tenabea, na fa amradofoɔ sisi wɔn anan mu. Na wo deɛ, kan ɛdɔm bi sɛ ɛdɔm a wɔahwereɛ no, ne apɔnkɔ sɛ apɔnkɔ no, ne nteaseɛnam sɛ nteaseɛnam no, na yɛne wɔn nkɔko asaseta so, sɛ yɛn ho renyɛ den nsene wɔn anaa. Na otie wɔn, na ɔyɔɔ saa. Na afeda no mu Ben-Hadad kan Siriafoɔ dɔm na ɔforo ba Afek sɛ ɔne Israel rebɛko. Na wɔkan Israelfoɔ nso, na wosiesie wɔn ho, na ɔkɔkɔhyiaa wɔn. Na Israelfoɔ kyeree wɔn ntentensoɔ nsraban sɛ mmirekyie kuo nketewa 2. Na Siriafoɔ deɛ wɔyɛ asase no ma. Na Nyankopɔn nipa no twepini bɛka kyerɛɛ Israelhene sɛ, sɛdeɛ Awurade sie nie, ɛsiane sɛ Siriafoɔ aka sɛ, mmepɔ nyame ne Awurade, na wɔnyɛ mmɔnhwa mu nyame nti, mede asafokuo kɛseɛ yi nyinaa bɛhyɛ wɔn nsa, na moahunu sɛ me ne Awurade. Na wɔkyeree nsraban yeinom wɔ yeinom ntentensoɔ 9. Na da ɛtɔ so 9 no, wɔde dɔm no kɔbɔɔ anim, na Israelfoɔ no kum Siriafoɔ anammɔnmufoɔ 1,000 da koro. Na nkaeɛ no dwanedwane kɔɔ Afek kuro no mu, na ɔfasuo no buri gu nnipa a wɔkaeɛ no mu 20,000 so. Na Ben-Hadad deɛ, odwane kɔɔ kuro no mu firi pia mu kɔɔ pia mu. Na ne nkoa ka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ yɛate sɛ Israel fie ahemfo yɛ ahemfo a wɔyɛ adɔeɛ. Ma yɛmfa ayitoma nkyekyere yɛn asene, na yɛmfa ntampehoma mobɔ yɛn ti, na yɛmfiri nkɔ Israelhene nkyɛn, ebi a ɔbɛgye wo kra nkwa. Na wɔde ayitoma kyekyeree wɔ asene, na wɔde ntampehoma bobɔɔ wɔn ti, na ɔbaa Israelhene nkyɛn sɛ, w'akoa Ben-Hadad se, ma me kra nya nkwan. Na ɔse, ɔda so te ase, ɔyɛ me nua. Ɛna mmarima no susuw sɛ ɛyɛ asɛmpa, na ɔyɛ ntam gye asɛm no, na ɔkaa sɛ, wo nua ne Ben-Hadad. Na ɔse, monkɔfa no mmra. Na Ben-Hadad firi baa ne nkyɛn, na ɔmaa no foro baa teaseɛnam no mu. Na Ben-Hadad ka kyerɛɛ no sɛ, nkuro a mɛgya gyee no wagya nsɛm no, mɛdane mama, na temmerɛ no nso Damasko fa, sɛdeɛ mɛgya tee Samaria no. Na Ahab kaa sɛ, me nso mede apam begya wo kwan. Ɛna ɔne no pameeɛ, na ogyaa no kwan. Ɛna ɔbarima bi a ofiri adiyifoɔ mma mu di Awurade asɛm ka kyerɛɛ ne yɔnko sɛ, bɔ meɛ. Na ɔbarima no ampere sɛ ɔbɔ no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɛsiane sɛ woantie Awurade nti, hwɛ, wofiri me nkyɛn ha rekɔ ara pa a, gyata bɛkum wo. Na ofiri ne nkyɛn kɔɔeɛ no, gyata hunu no, na okum no. Na ohunu ɔbarima foforɔ, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, bɔ meɛ. Na ɔbarima no bɔɔ no, ɔbɔɔ no fɛ. Ɛna odiyifoɔ no kɔkɔ gyina ɔkwan no ho twɛne ɔhene. Na ɔde n'ani akyiri abotire sakyerɛɛ ne ho. Na ɔhene retwam no, ɔbɔn ɔhene no sɛ, w'akoa firi kɔɔ ɛdɔm no mu. Na hwɛ, ɔbarima bi mane de ɔbarima bi brɛɛ me sɛ, hwɛ ɔbarima yi so, na sɛ ɔyera a, ɛnea wode wo kra besi ne kra anan mu, anaasɛ wobɛkali dwetɛ dweti kɛseɛ biako. Na w'akoa rewɛ adeɛ ha ne ha no, na hwɛ, onni hɔ. Ɛna Israelhene kaa sɛ, sɛ w'atemmuo tiɛ no no, wara wabu. Ɛna ɔyɛɛ ntɛm yii abotire no firi n'ani akyire. Na Israelhene no hunu no sɛ ofiri adiyifoɔ no mu. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Awurade sie nie, ɛsiane sɛ woama onipa a mɛhyira no soɔ afiri wo nsa koro nti, wo kra besi ne kra anan mu, na wo man asi ne man anan mu. Ɛna Israelhene no sii mu kɔɔ ne fie, wakum n'anim, na ne bo afu, na ɔbaa Samaria. Ahemfo nwoma edi kan ti 21. Na nsɛm yi akyiri no,
Na Yesreni Nabot wɔ bobeturo bi Yesre a ɛwɔ Samaria hene Ahab ahemfie ho. Na Ahab ka kyerɛɛ Nabot sɛ, fa bobeturo no ma me, na memfa menyɛ fan turo, efiri sɛ ɛbɛn me fie ho. Na mɛma bobeturo a ɛyɛ sene no ahyɛ anan mu, anaasɛ wo pa a mɛma wo ɛho sika. Na Nabot ka kyerɛɛ Ahab sɛ, Awurade ma yɛ mpare me, sɛ mede m'agyanom awunyadeɛ bɛma wɔ. Ɛna Ahab kɔɔ ne fie, wakum n'anim na ne bo afu Yesreni Nabot asɛm a ɔkaa no no nti. So waka kyerɛ no sɛ, Meremfa m'agyanom awunyadeɛ mema wo. Na ɔdaa ne mpa so danee n'ani ne wanidi. Na ne yere Isabel baa ne nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ, Adɛn na honhom aboto sɛ na wonidie yi? Na ɔka kyerɛ no sɛ, Efisɛ me ne Yesreni Nabot kasae, na mesee no sɛ, fa bobeturo no ma me gye sika, anaasɛ nso sɛ wo pa a, mɛma bobeturo ahyɛ anan mu. Na ɔse, meremfa me bobeturo no mema wo. Ɛna ne yere Isabel ka kyerɛ no sɛ, Ɛnyɛ wo na wodi Israel soɔ. Sɔre didi, na ma wo bo ntɔ wo yam, na mede Yesreni Nabot bobeturo no bɛma wo. Ɛna ɔde Ahab din twerɛtwerɛ nwoma, na ɔde ne nsɔanodeɛ sosɔ ano, na ɔsomasoma ma wɔde nwoma no kɔmaa mpanimfoɔ ne adehyia a wɔwɔ ne kurom a wɔne Nabot teɛ no, na ɔtwerɛɛ nwoma no mu sɛ, Mompae ma wonni mu ada, na momfa Nabot ntena nkurɔfoɔ no ti, na momfa mmarima baanu a wɔyɛ ma wohufuo nyina n'anim, na onni adanseɛ ntia no sɛ, wadome Onyankopɔn ne wɔ hene, na momfa no mfiri nkosi no aboɔma no mu. Ɛna ne kuro no mufoɔ mpanimfoɔ ne adehyia a wɔte ne kurom no yɔɔ sɛdeɛ Isabel kraa wɔn no, sɛdeɛ ɔtwerɛ nwoma a wɔde kɔmaa wɔn no mu no. Ɔpaee sɛ wɔnni mmuada, na wɔde Nabot tenaa nkurɔfoɔ no ti. Na mmarima mmahuwufoɔ baanu ba bɛtenaa n'anim. Na mmarima ahuwufoɔ no di adanseɛ tia Nabot ɔman no anim sɛ, Nabot adome Onyankopɔn ne ɔhene. Na wɔyii no firi kuro no akyi kosii n'aboɔ maa no wui. Ɛna ɔsoma maa wɔkɔɔ Isabel nkyɛn sɛ, wasi Nabot aboɔ na wawu. Na Isabel tee sɛ wasi Nabot aboɔ na wawu no, Isabel ka kyerɛɛ Ahab sɛ, Sɔre kɔfa Yesreelni Nabot bobeturo a ɔmpɛ sɛ ɔde ma wo gye sika no di so, efiri sɛ Nabot nte ase bio na wawu. Na ɛbaa sɛ Ahab tee sɛ Nabot awu no, Ahab sɔree sɛ ɔresane akɔ Yesreelni Nabot bobeturo no mu akɔfa adi so. Ɛna Awurade asɛm baa Tisbini Elia nkyɛn sɛ, Sɔre sane kɔhyia Israelhene Ahab a ɔwɔ Samaria no, hwɛ, ɔwɔ Nabot bobeturo a wɔsane kɔ hɔ sɛ ɔrekɔfa adi soɔ no mu. Na ka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie, wɔde awu na wafa obi ade adi so. Na ka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie, faako a akraman tafere Nabot mogya no, ɛhɔ na akraman bɛtafere wo nso wo mogya. Na Ahab ka kyerɛɛ Elia sɛ, wahu me tamfo. Na ɔse, mahu, efiri sɛ watɔn wo ho ayɔ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Hwɛ, mede bɔne bɛba wo so, mɛpra wo akɔ, na mɛtwa Ahab barima biara, Israel mu akoa ne ɔdehyeɛ atwene. Na mɛyɛ ofie sɛ Nebat ba Yeroboam fie ne Ahia ba Baasa fie, huru a wahuru me bo na wama Israel ayɛ bɔne nti. Na Isabel nso, Awurade kaa ne ho asɛm sɛ, akrama bedi Isabel nam, Yesreel fasuo ho. Ahab ni a obewu kuro mu no, akrama na ebedi ne nam, na deɛ obewu wurem no, ewiem noma na ebedi ne nam. Ampa, obiara ni hɔ a ɔte sɛ Ahab a ɔtɔn ne ho so ɔbɛyɛ Awurade ani so bɔne. Efiri sɛ ne yere Isabel hanyaa no, na ɔyɛ akyiwadeɛ sɛ, so ɔdi ahoni huhuo no akyire, sɛdeɛ Amorifoɔ a Awurade tuu wɔn Israelfoɔ anim yɔɔyɛ no ara. Na Ahab tee nsɛm yi no, osunsuane ne ntaadeɛ mu, na ɔde ayitoma guu ne ho so, na ɔdi abuada, na ɔda ayitoma no mu, na ɔtiaa dɛndɛn. Na Awurade asɛm baa Tisbini Elia nkyɛn sɛ, wahu sɛ Ahab abrɛ ne ho ase m'anim. Esiane sɛ wabrɛ ne ho ase m'anim nti, meremfa bɔne no memma ne brɛ so. Ne ba brɛ so na mede bɔne no bɛba ne fie so. Ahemfo nwoma edi kan, ti 22.
Na wɔtena hɔ mfie mmiɛnsa a ɔko bi ne Siria ne Israel ntam. Na afie ɛtɔ so mmiɛnsa mu no, Yudahene Yehosafat sane baa Israelhene nkyɛn. Na Israelhene ka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, Munim sɛ Ramot Gilead wɔ yɛn, na yɛn deɛ yɛte hɔ kom na yɛnyi mfiri Siriahene nsam. Na ɔka kyerɛɛ Yehosafat sɛ, Wo ne me bɛkɔ Ramot Gilead saa anaa? Na Yehosafat ka kyerɛɛ Israelhene no sɛ, Mete sɛ wo, me man te sɛ wo man, m'apɔnkɔ te sɛ w'apɔnkɔ. Na Yehosafat ka kyerɛɛ Israelhene sɛ, Bisa Awurade asɛm nnɛ. Ɛna Israelhene boaboa adiyifoɔ no ano, ɛbɛyɛ mmarima 400, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Menkɔ Ramot Gilead menkɔko, anaasɛ minyae. Na ɔse, Furukɔ, Awurade de bɛhyɛ ɔhene nsa. Ɛna Yehosafat kaa sɛ, Awurade diyifo biara nni ha bio a yɛbɛbisa ne hɔ adeɛ. Na Israelhene ka kyerɛɛ Yehosafat sɛ, Ɔbarima baako bi da so wɔ hɔ a anka yɛbɛtumi abisa Awurade afiri ne nkyɛn. Nanso metane no, ɛfiri sɛ ɔnhyɛ me ho nkɔmpa sɛ bɔne nko. Ɛyɛ Imla ba Mikaia. Na Yehosafat se, Ma ɔhene nkasa. Ɛna Israelhene frɛ gyaseni bi, na ɔkaa sɛ, Ma Imla ba Mikaia nnuru ha ntɛm. Na Israelhene ne Yudahene Yehosafat tete wɔn hingwa so hyehyɛ wɔn ntadeɛ Samaria pono no mprae so. Na diyifoɔ no nyinaa hyehyɛ nkɔm wɔ anim. Na Kenana ba Sedekia ayɔdadeɛ mmɛn na ɔkaa sɛ, Sɛ Awurade sie nie, yenum na wodi besum Siriafoɔ de kosi sɛ ubewie wɔn sɛyɛ. Na diyifoɔ no nyinaa hyehyɛ nkɔm saa sɛ, Kɔ Ramot Gilead na kodi siadeɛ, na Awurade de ahyɛ ɔhene nsa. Na ɔbɔfo a ɔkɔfrɛɛ Mikaia no ka kyerɛɛ no sɛ, Hwɛ, adiyifoɔ no nyinaa de anokorɔ ka asɛmpa kyerɛ ɔhene. Ma wo nsɛm nyɛ sɛ wɔn mu baako deɛ, na ka deɛ yɛ. Na Mikaia kaa sɛ, Sɛ Awurade te ase yi, deɛ Awurade bɛka akyerɛ me no, ɛno na mɛka. Ɛna ɔbaa ɔhene nkyɛn, na ɔhene no ka kyerɛɛ no sɛ, Mikaia, yɛnkɔ Ramot Gilead nkɔko, anaasɛ yɛnyae. Na obuaa no sɛ, Kɔ na kɔdi nim, na Awurade de ahyɛ ɔhene nsa. Na ɔhene no ka kyerɛɛ no sɛ, Mpra he ara na menka wo ntam sɛ, nka me asɛm bi sɛ nokora nko Awurade din mu. Na ɔse, Mahunu Israel nyinaa sɛ wahwete mmepɔ soɔ sɛ enwan a wonni hwɛfoɔ. Na Awurade se, Yenum ne wura, ma wɔnsane nkɔ wɔn efii asomdwoe mu. Na Israelhene ka kyerɛɛ Yehosafat sɛ, Manka mankyerɛ sɛ ɔrenhyɛ me ho nkɔmpa bi, na mmom bɔne. Ɛna ɔkaa sɛ, Enti tie Awurade asɛm. Mahunu Awurade sɛ wɔte n'adwa soɔ, na wɔsoro asafo nyinaa gyinagyina ne ho, ne nifa ne ne benkum. Na Awurade kaa sɛ, Hwan na ɔbɛdaadaa Ahab na waforo akɔtɔ Ramot Gilead? Na oyi kaa sɛ, na oyi kaa sɛ. Na honhom bi firi begyina Awurade anim kaa sɛ, Me na mɛdaadaa no. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, Wode diɛn? Na ɔse, Mefiri makɔyɛ atorɔ honhom na adiyifoɔ nyinaa anim. Na ɔkaa sɛ, Wobɛdaadaa no, na wobɛtumi nso. Firi kɔ na kɔyɛ sa. Na afei hwɛ, Awurade de honhom torofoɔ ahyɛ w'adiyifoɔ yi nyinaa num. Na Awurade akasa wo ho bɔne. Ɛna Kenana ba Sedekia twipini bɛbɔɔ Mikaia so torɔ kaa sɛ, Ɛhe na Awurade honhom nam firi me nkyɛn kɔka kyerɛ wuo yi? Na Mikaia se, Hwɛ, da a wobɛfiri pie mu akɔhu nta no na wobɛhunu. Ɛna Israelhene kaa sɛ, Fa Mikaia san kɔ kuro no so hwɛfoɔ Amon ne ɔhene ba Yoas nkyɛn. Na kɔka sɛ ɔhene sie nie. Momfa oyi ntu n'aduadan mu, na momma no ahohiahia aduane ni, ne ahohiahia nsuo nom, kosi sɛ mɛba no dwoodwoo. Na Mikaia kaa sɛ, Sɛ wosane ba dwoodwoo a, ɛneɛ na ɛnyɛ Awurade na ɔnam me so kasaeɛ. Na ɔse, Mo aman nyinaa montie. Na Israelhene ne Yudahene Yehosafat foro kɔɔ Ramot Gilead. Na Israelhene ka kyerɛɛ Yehosafat sɛ, Mɛsa kyerɛ me wo no makɔ ɛdɔm no mu, na wode ɛhyɛ wo ntadeɛ. Na Israelhene no sakyerɛɛ ne ho, na ɔkɔɔ ɛdɔm no mu.
nso na Siria hene no ahyɛ ne nteaseɛnam a ɔwɔ no so asafohene 32 no sɛ, mo ne akuma anaa ɔkɛseɛ nko gye Israel hene no nko. Na nteaseɛnam so asafohene no hunu Yehosafat no, wɔkaa sɛ, ampa Israel hene no nie. Na wɔmane ne no kɔkoe. Na Yehosafat team. Na nteaseɛnam so asafohene no hunu sɛ ɛnyɛ Israel hene ne no wɔsane firi n'akyi. Na ɔbarima bi twee ne tadua mu anibiana so. Na ɔde saa Israel hene no mmɔtoa mu ne nkataboɔ no ntɛm. Na ɔka kyerɛ ne teaseɛnam kafoɔ no sɛ, dane wo nsa fa me firi ɛdɔm yi mu na mɛpra. Na ɔko no mu yɛɛ den da no. Na wokura ɔhene no mu ma no gyina teaseɛnam no mu Siriafoɔ no anim ara, na wowu anwummerɛ. Na pirakuro no mu mogya sene gu teaseɛnam no mu. Na ɔpae fa nsaban no mu owiatɔ berɛ sɛ, nnipa nyinaa nkɔ wɔn kurom ne wɔn asase so. Na ɔhene no wui, na ɔde ne baa Samaria, na osie ɔhene no Samaria. Na ɔkɔhohoro teaseɛnam no mu Samaria tareɛ mu. Na akraman bɛtafere ne mogya, na mmaa nnwamanfoɔ nso dwaree hɔ, sɛ Awurade asɛm a ɔkae no teɛ no. Na Ahab ho nsɛm kaeɛ ne deɛ ɔyɛɛ nyinaa, ne asonse dan a osiiɛ, ne nkuro a ɔkyekyeree nyinaa, wɔantwerɛ no Israel ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na Ahab ne n'agyanom kɔdae, na ne ba Ahasia bedii n'adeɛ. Na Israel hene Ahab afe a ɛtɔ so 9 mu na Asad ba Yehosafat bedii Yuda so hene. Yehosafat bedii hene no na wadi mfirinhyia 35. Na wodi hene mfirinhyia 25 Yerusalem. Na ne nadin de Asuba a ɔyɛ Sirhi ba. Na wɔfaa n'agya Asa kwan nyinaa so. Wɔamane amfiri ho. Na ɔyɛ deɛ tene Awurade ani so. Gye sorɔnsorɔmmea no na wanyie. Ɔman no kɔɔ so bɔ afɔdeɛ na wɔhye aduhwam sorɔnsorɔmmea hɔ. Na asomdwoeɛ daa Yehosafat ne Israel hene ntam. Na Yehosafat ho nsɛm kaeɛ ne manini a ɔyɛɔyɛ ne sɛdeɛ odii ako no. Wɔantwerɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na mani nyamanfoɔ nkaeɛ a wogyaa wɔn n'agya Asa na mu no, ɔhyee wɔn ase firi asase no so. Na ɔhene bi ni Edom, amrado na odi hene. Yehosafat maa Tarsis ahyɛn kɔɔ Ofir sɛ ɛnkɔgye sika, nanso ankɔ, efisɛ ahyɛn no bobɔɔ wɔ Esion Geba. Ɛno mu na Ahab ba Ahasia ka kyerɛɛ Yehosafat sɛ, ma me nkoa ne wo nkoa nkɔ ahyɛn no mu. Na Yehosafat ampene. Na Yehosafat ne n'agyanom kɔdae, na wosie no kaa n'agyanom ho, n'agya Dawid kuro mu, na ne ba Yehoram bedii n'adeɛ. Ahab ba Ahasia bedii Israel so hene Samaria, Yuda hene Yehosafat afe a ɛtɔ so 17 mu, na wodii Israel so mfeɛ 2. Na ɔyɛ ɔde ɛyɛ Awurade ani so bɔne, na ɔfaa n'agya kwan so ne na kwan so ne Nebat ba Yerobiam a ɔmaa Israel yɛɛ bɔne no kwan so. Na ɔsom Baal na ɔsɔree no, na ohuru Awurade Israel Nyankopɔn bo sɛdeɛ n'agya yɔɔyɛ no ara.